ti ane ho abo afiafia mu no na meka cho se nonso abo apa ho sima aduenu emienu ewo Sompa 93.1 yedi atwago wo Sompa TV na so eno ti ka chiro bi no bi so kan chiro bi se Sompa Asem Mpe Nipa no de asanteman agiatum de Ghana mani wiasema nyina se ye no yaba na yaba medical ga chiro se azisema po mentem me ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni apane poma sibire na ya de ama kama bronya chibosomi a etoso eduno neda etoso emiensa enene 3rd October 2024 kropo twedia po basa yadom wakutwa nso ane nankanso ono ene boss hadaway Timothy newsum suppressimus seeking the kingdom of God first and nothing shall be added unto you. Yenhwe urade ene ne tene kane na dia kan nyina da wo de beka ye ho ewo dwumadie we so enya asem keto akra ene obi ka kira santeman ye obi kira santeman ewo dwumadie we so obeti omna samwan kasa na de nesi sanka ofalumba wagye na adwa ohene yire maame yaboa akua esuama bronya wo ya abrewatia obeti nka ewo dwumadie we so na producers ye no omugi dwuman aye kokosechi Fletcher ena kwanta bisa Isaac ye ina kwanta so twamani na so wa ena ye begina wadawroma ena nya bia guru aproso na ye betu no sre ene abasa na ye de amount na wukọ master control room ho MC aho azuka wo boy djuma enya asem ketwa sana Kevin oyata ono so omfane djumadie emfa eni agro wadawroma ena obehu yen ewo social media application so Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana subscribe share afufro hebi won tie bi emfa free o sa ena YouTube no abogafo ade no eno so sa no Sompa TV subscribe share afufro hebi won tie bi enso emfa free o Twitter no so edi djuma enya asem ketwa Sompa TV Sompa FM kofro bofo mpa bema asuketu ameyipa bre na say Aboagye Oforisuo ni Oforisuo me na meti atwam na me Asem Mpe Nipa ekobo se asase so funtum pa katachie serebia bonchina na atwetwe kodi awu atweme ansa na yakosa no me na meti atwam na me Asem Mpe Nipa ekobo se asase so kansampia wo se kampian yeko na ye de akoranim medical ga che wiasema nyina se yanim ten ena sabre ye hwe enya asem ketu akra eno ti tamuchuku na fili gbenze ni obi ka kira ene anwumre enya asem ketu afutusem ye de ba bebrɛw se medical ka kira se ha na beti afutusem aha ena abete nkomode aha so ena obehu se ewiase no eyemienu ana se eye baako a Sompa Asem Mpe Nipa ye na ye betumi apa wiasem na ye de amount medical ka kira se akokobon briku bon hwem na yidi opɛ ye ba beto aba na wahwe ho zuye efrise enkonkopa adwuma ma obi papa na kina wani nkobo dodo no na atofrem ebia prepra pa na so na wodi wachi no wamfi wo mo eno ti hwe ho yi ewo abato aye ba betumi enkopa adwuma ma obi papa se wate de meka kire no na kina wani kobo a obekire de ode behwe ade na madam fo kwam Gyamfi wo Asantemampon na ne ma meka kire nse na kwame so kwa bi so no otwitwa kakra ena ne ma meka chenze kwame hweye o hweye ni wiase abrabo ye o na kwame muani na ho so wa muani na ho kwame nhunu so ye o na oyi ni maame ano se me de mani twe ho na obi tia so pae no a me da de ehu ade nti so mo twa bi ne du ba bia anu yi no wa hwe obedi umpo o ne maame se kwame muani na ho fo ani to fom na o se me di mani ne tuo no obi tia so a hebe de mehu ade ya sempa eno ya asem sebe ebetwam keke ye ba beto aba enche hweyi obata tuba na fo yeso na pata paase no wan hweyi obeko ommabie the nations anka bibia bokode ya awrade ya ade enenso da bia da friend nen no de cheyen yebehunu nkwa ene han saa no a yinhia ne ani die ne ye kase enka ya wadi se one yen edi ne yie pa ya odi nyina nkamfu ano eja se wodwo so
What you do, my dear? Everybody, young boy, your Tom Papa. But just said, yes, in Yadajico. Yes, your Tom Papa. Bring a young baby invited him before he ever called it. Just I only asked a job by our program. Oh, just have a duck with the just a before. By our puzzle go. Tell you didn't go was a hot. Yeah, dear. Okay. I never catch a many just say Juso. When him some community. I don't to me. I say just yeah. I don't know just a group was myself in premise of my very adult poet. Just say, okay. Yeah, senior contractor coffee joke. They say so wine for the last fana cool time mom. Or the Guso. Yes, or the Mercy. Said you were the near Libya Bogamohosi, you know. What is it? We Santasia a pre or the so called one for the Suicina Sudiaba. And to say, oh, yeah, Quanama Libya Bogana can and time. Is it who approach him foot? Yamian Ukraine, my quabis on Libya Bagana Michel and do you. So, Secano de Bia said the free quiet more of now so man's sorry. Sir, okay, say yes, here, pretty. Those are the kind I am. Who's a football ash? Who did your tablet? I will jump football. Obaya greasy so and. But catch them now no pay say yeah the need nam so ya I'm money na ni on that moment man can be aduane de unim dia na ya de man can be nura no on say and am ko ni suru ho omo pame ani and am say dam ha me ya adwuma wa obi antimi pame okay catch them catch asante e can be asan kan numere program na ko be yu ko well no money na ni ye gura kwa ku bibia boko de of so na ma bibia boko ya grace ko tonche bi ne news editor. News editor got on. Oh no, did it set as driver get. You know, I cocoa chineka. Say news editor got on chewe. Aba be to cocoa chinche. News editor pie ya no se na wa damfo be na ase na yiri ni. Asem Mpe Nipa fan. What is that? And the birthday no dey cheba. Sante san ko busa kokosa chidi na woni nani because me gina wobi. Okay. And na busa again. Okay. And again yi one. Gan kan den. Gan se o, ayi kura na kan. Oye da so. Ayi what do you call it? Ayi man komo sa. Ayi kwanta bisa. Okay. No se na damfo mum. Okay. And na chese. Kokosa so catch. Kokosa so catch me say no fa ase ne gan no. Editor. And na editor tell you no be wuram say, "What catch you say madam for yiri ni." Who catch you say unia no na ne o ye dipa be. Do sa time ya obi ekoko didi no. Wasa to abula anjeriere. No do fie tambe. Man no no problem. Oh there be news editor na nkasa no na didi te say taxi driver. Keten. Atomo. No ayosu me hu be chache. Enkatie dia anu ane dia hwane aden kwadu ado ye motia oh me de no me bo wa me de ana mo de timi de kwato di kokko ai if you so proba oni mi nam repa kuku a me sele wade de kuku de bia yi fufuro tum mi sister oni mi nam repa papa we make ane mama ti oh me ya sha ba ne de nam wo we ne ade akoso so mo na maintain na bia sa akoso akura maintain hu so di de ne ntafre gala ya hono ni ade o gala ya hono pa ani na ohene yere si o mu ko school na no mu di jaka o gala ya hono be ya grace di na duane di efe obaya abi wati anso pe baira ya che okay ba ya che o talo yi bi she yensem o yi bi she yensem but my shwate say what toy now betu nsafre na de satum no no yi bi a che yensem wa check okay ya kokko ni Oforisuo ye yan che tifo ni ahwefo mo boye na mo ka simbi say ye ne anwale bi aboga sha ne ka na ye kama sa ma mencha na pram so hene okay na enwa e bibia kofidwob sa kwa no minim de nti a me ka sa da chi bia sa kwa no so na metna omo nyenkosi da che pram so omo chiche mu omo man half omo mo bi a ndi na ayesa ene sa di pa ko nyenkosi because sa kwa no so mpanifo pa wo MPP mu be ye na sa ayi na wo so omo nye no mo fa wona sa omo te wo no na nko mo fo mo di kra omo di nto so ho da chi bi ho na wo ntina wo bi mu sa o dabi o na wo kwa na wo kwa fa na te me so de haya so ho
ana lumba nso kwakunso no no de be kwa wie mi okongoli kwan wie wie so eti Oforisuo je se so na nsema ekoso no se wo fie ne samanfo ye wie program samanfo fro na ye dan do cha o mama no do na kakra so enti ye be sere obi ani ne lane trip yesimi tie toso nso ye is a light off na san ba mo mi hu ye beto aba na ye san dundum light Oforisuo na wo de hu bi mehu pa se o mo chiche o omo chiche omo mi hu de ekoso ebi a fort bi na aba mo mi hu ade we ya ka there's electricity flow say him flow the bow we so na we ya she we the bow we so na we na make us obi abi for them baby so light obi a ye beto aba se san kem ya obi am obi eneje MPP ma eneje NDC ma eneje no ye sha koye awu e ko be ni okay ti e be sere wo o me ho nto yen o me ho nto e pa kokromotin de ene aye dia enim de be okay enuti ena ye be ko no kukri orofo na futu semu a ye de ebre wo no me ka cho se awade ne kwan wade na yekukuru soawa ne sue nso edene orofo awade ne kwan wa paawo a emu ede paawo nanso so yekukuru soawa eduru babia ne sue edene yie enu titro no kura kan se woba na be ma beja ne nane na gya ho na wakofam ni kunu ana ne yire ho na o ma ye honam baako enu ti ye kan wade a ewo Bible marriage was instituted by God nyakopon na ya wade na so na asema mepeso obi ate ase wa wadiem ene se dodo no ana tan ekase behind every successful man there is a woman. Sana mpempi no yetai ete no. Na me pesu obi ti ase se ye kasa awade ye nhyira no ekwa bi so no meka cho say marriage is never a blessing. Dodo no ana tai eka se abrantie yi anase asumasi anase wo benten wakwa wade yehwe ne ho ya yefe a wo bai wakwa wade pa no ewusa wade pa kasa no enhyira wom eno ti ubatate amanfo ano se obai wakwa wade no wanya enhyira pa wa wadiem adentia ni kunu hwe no adentia ne yire hwe no enso ene me peso obi ti ase se emfa ho ene se ya gia tum se awade eye nsira empokura na obi wo wa wade na ni nsira pie ewo na japade ho obi wo wa wade a ena ne yiedie enso atumi pie na enso me ka kiro se siase awade eye nsira de a ena anwumere me peso obi ti ase se marriage is never a blessing. Adentina meka sa se me pesu obi ti ase se senti ameka se awade enya nhyira no ene se ubetumi enya nhyira efiri awade mu a na firi wankasa wawade awoko ana wawade awoko ye enti se wokọ awade a ho dwode a ana wokọ awade a penche nim dia ukwa wadi a ponche bag sem enim dia na ne wawade no ebetumi aye kama mawo abrantie bi ena wade ye na wone ne yene no aye kasasie se ene ebronya bai ya wose ye dia wade no ekohye krupo twedi apon ba se yi adomsa se die mpempi amanfo friend wedding no ampa date ni duru ho ma brantie no che kaade na wade no aye krabehwe isanse na bema no ewo dimpa na ne die wo no nyina akire no se wo kofia nwumire no Africa kratwa kakra eni atemdidi wo bedi ne yire ne ntokwa wo ne yire ebeko no enya asem ketwa na papi ya ta kana brofo kasem practice make a man perfect
eti bro no obro ne yire ni mu ada patwa no otwa ne yire no na sa ada patwa no akana no ene ne yire ye ya no ayi ama no efiri se sika kakra wo ne nsam an yire no on ne hwe no eti abre ne wie duru ye mo mo ko dia word no hye so asonda anim obi anim se word no so duru ba bia ya na ye vow ye kantam ewo asonda anim wa bra asofo kan no wa kan di nachi anu ti sofo no mana no so a na wo se me no dia soso me Osei Aboagye Oforisuo mefa ros yebu asem akoma so ade osemedo no na makrokro no na be ma na kadi na chi o na madinini na ba ku okan ye no osemedo no makrokro na mabutu kwasoyaba onim se bebia wogina no adenti na meka sa se de tia meka sa ne se meka se ne awade nhiranim anase marriage is never a blessing ansa na obi awade nhirani yedie betumi afiri mu aba no na kire se oba no anase bema no owontiase ewo do ewo awade nim Wayobia bibia ne yire beye bia no anani kunu beye bia no o man very good support o ta na chi eboni chidom wa wade ni mo no asumdue ankasa ewom wa wade ni mu agudie bi ewom a omudie obi atumi esre egu na furu so kama wo mu ko odie ni nyina ede wo mu konkai ewa brabom enuti se wanya sa wade webi na odone ntiase antumi ankoso wo sa wade asumdue antumi ankoso wo sa wade agudie mapabi ankoso adabia mo wade fomu betumi asrede a eno de na meka kiro se enhira yese wa wade mu no se wanya sa wodone tema bi wo abrabomu a awade no untumi enkom wani nyida biada eno ti dodo bi a omontia wade ase no eduru ba bi adabia mpanifo si wo ma wade hu enkonwa dodo bi a omo antia wade ase no dabia mpanifo frɛ wo mo etu wo mo fo ewa wade ne ho eno ti wodofo me ka kire wo na anwumne se duru ba bi na se penche bi wa wade ni mu na wankasa wo no yire mo ntrase ntumu hofo sade ye ka se enhira wa wade mu no san nhira no ene ntiase no san nhira no ene tema wade fo mo wo ma mo ho no san nhira no ankasa na eduru baabi afutu papa betumi akoso na mo kankro ene mo mpuntuo ne mo mpagya etumi akoso wo sa wade nim eno ti ene me ka kira wade fo bi se wa wade no ehihim se wawande no entokwane adapa atwanko na womu dia na anwumire me ka kire mo se monko ankasa munsimu hu konwa se awade no betumi aye kama na wodo no adiahim asundie adiahim na empo agudie bi atumi abam ama wodo no yakase yiw weni awade no dia odofo enne mu fitintia entrase na mwankasa muntum hofo na mumusa monse sentie man tokwa no ba sentie ma da patwa no ba empokura no bema wo sika hye ne botom na ne masuku fees kwa na adwen se wontua bema wo sika hye ne botom na mpo akoma wa na adwen se wombo bema wo sika hye ne botom na wonye na adwen se obeya japade bi na daati ankwa ma yakase nipa asumasi na busu afie ni eno ti ma me papa na asema me kanyina ne se yesi awade ye nhirade nanso so sa kandie bi wom na ntiase amom dia ene na metro challenge na ma say marriage is never a blessing eno nti yema awade na animonyam empagya yema na awade na animonyam enkonkai na betumi akonkai dia na wo se wodo mapa asumdue mapa agrodie mapa bi atumi ba awadem sede beya ye betumi aka se awade enhira ewom
eno nti ena nwumire asoma meka kire on se ena wo ya mo awade no aye nhyira ana se wo ye ama na challenge amitro se awade enhyira nimu no eno na wo fa na no nti odofo e manse ma meka kire na nwumire se wo awade ana afa na wo ba be wade a ugo ahoboa so a wo ba be wade bronya edia na me ka kire se ma wade nyenhyira emfama wo awade betumi aye nhyira na namodoma pa ekura mo awadefo mo mienu eye me modofo pa say Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omuna samwa Oforisuo das yenche tifo de kind yenche arefo mo hwe no mo tie Oforisuo ma menchia me amesofo pani Pastor Jima Kofi Jima Crisis Life Mission ane sofo achu ma sof mami jin ene sof mami eye sofo Jima ne wani ho kani mami boaye mpa bomu papa ne ni kunu ya che obi Crisis Life asofo nyana na pramsore na bebia obi ambomu asechiawo ne nhyira opemso bebia obi ano ye boye mu ase achiawo opemso ye hyirawo ye okesepa onu amaye ba bitia ene sebe etimi kasai nyi obi a na benya ne sa obi nya ne sa bia sa terms na na me de se obi nya ne sa bia ko be yebi Oforisuo ene asam na wakofa aba no ke adu be ma ne na yere nso tie je wa kode ntuma ne beba awade ho asam no Oforisuo wakofa aba se o pese awade ye nhyira and you can't to master my analysis. That's why. What are they going to say? Oh, what do you do? Oforisuo, Kwaku. Yatie. Ade bi na wo ye na se koyia. Nkoyia. Ewom si etufo. Awa awade ho medika kan pepepe se awade Ghana yenka ho na anu ya ne bi ahwe potoka se mo se majority carry the vote dudu na no ya wade asensen enkoyi nipa bi nti awade ase wade pe ene kwa awade se ne ye kan wale ho asem se pese awale ye enu tama yenkasa ma ya no nsi no na obi pese na wade ye ya na gya wono aso chesase mo ye pa e serious allegation pa na futuo pa de aba no ayade a ano odin Oforisuo ene de ne ye hu ye kra start red adwuman me kan nsem a ye di wo wiase ba bia kwa ne nam aba nyina ene ye wa yi ensem a doso pa ya wade sem because obi a captain ene ye kan one ship e wo Ghana ha ye wo kasa bi o ese oba kwa wade onyade a onfamre fie onyaka onfamra bema atoni pa bitrim na ya no munim se ade ne ye nkoda na ebebam enti wo bahwe na obi ne kuna dwuma a wo ye no wakofrefre no mama ne kura bofam ti de bia bema ne hu ne yira na abufu aba obi kasa obekasa kire ne yire wo ne hwan ya obema bi okura na ade a wa ye no kura ne oba na busuafo frɛ na wo ma wo Oforisuo awade beni sa nipa no wode ope ene de ko ware ye ena me kasa asemo se Ghana ya wade bebebe no e yo ope na nye odo wo Ghana ha no e ye de ware ne kakra bi nipa ketewa bi nanim na de onim ne se wo pese wa wade ye nhia Oforisuo na me kasa asemo se ade bi a wode aye wo yere ade bi a wode aye wo kunu edumre bi a wakasa wonim eme ntwetwe nko ba bia anade ne yehu obi kura tim beka ni kunu asema to the extent say empemu asem na me kunu se bua yesei na wo kasa asem no obema no so no wo do no na wo pe no na wo beka sa asem Oforisuo ebeye da ne atrase ama wawade atima ye nhira tesa asem oyo tikata cho obema o tiase no o se obufu na wo ko a kai se ye bedi asem anade ne yehu ene bema timi to ne yere ho ato no 7 entumam
oba bi timi dini kwatama to the stand say obeka so onro no ho da Oforisuo edu mrebia yenwa ma majapade no ana de we nyame si bo mo no e respect bi a odwene ho awonte ase Oforisuo eni ntu bu careful bi na wo se sebe oba bi sebe wapagya ne ntoma na odwonso a wo ye the way wo yam si hyewa sa tene eto Oforisuo at the moment a bema beba fie se obesra wa ware do na wo te ase ma na wo bo ho adagya kire no no ese se respect bi a wo wiase bia no wo de ma wukunu bema bi ho no ma sebe wo yi ne bema no odwonso na se oba bi pia Oforisuo ne yam hye no no that means you respect because how they no ye fere ye ho no ma bi ho but yen kan hu se oba no wo na wo ko sre no ene wo bo ho adagya because you do maybe na se hu se yenwan sabe abodam na mabonten no dadagya yenya sabe ya modam ne ko fra ne ntoma e de ne beba se me mabam ho adagya kire wo ba na sa wo ba ne be metamfo na bedu mmebi na yasem de dabonten yenka se yenni asem o ye bedi asem na edu mmebi ho a asem ba na odo wom na opese wa wade yenhira susu kasa Oforisuo ni pa bi kasa o so person wa de ye nhira nhira ne na nipa bi afa ne se eye manko a eye sika nko a eye stores nko a eye cars eni sabie fiam mi kunu wo ana oba no store pa wotia no masa mamenka asem kiro ye woni pa bi ti dan e mu ofe bibia wo fie ho enso na anadwo ame no kase wo hyedam wo su nhira nim ba wa na mabonten no ayese sabe wo dwan mfifie free no na wanhwe ya hu da obi so te ba bia nkoyie Oforisuo e wo kasa ni kru ne kasa kire no e wo kasa ne yire kasa kire nti de bia me kasa se mo se wo respect o yire respect o yire kasa kire o yia Oforisuo pia bonten a wo dwene fie ntam ama ba fie ntam awale mu nhira no e no enne dume bi na ye pon anadwo se ya wo bedu ba bi na bema chese wa pon adwuma bre na bia wa no mama na kaketo bi na wo si hu no otonko ne mpa so kakraka fie fefefe oye den wako because kasa efi ne yire no mu ba no time ontia wade ase na wade we nhira Oforisuo pese wa wade ye nhira ejira wo bema wutie ye so wo pese oba wakwa wade na bema besrawo no do akofie na pese wa wade ye nhira enya wadwen se bema ne nhira na ode maame no eye oba enkola wade amame nko a ne sika bi ode amame se wo bie so amame nko a Oforisuo nya no se bema bie so ma bie adwuma ma wa na se wo ba fie a ka hu se wo kunu piepe ese ni gie e na ode hia ne kwan na kunu so de ni gie hia wo eno ne wade mu nhira yenkwa wade enkohuna mane hwe na no nkwase ade bi a ye te na video so e de ne bekwa koba se oba besia ebegina ha na wo twa wentro na wo twa wentro na afa akosia na no semfom se nipa dasani na akoma yanka kura na nantwie twa ntiza ye de ne for processing mayanka ukọ wa nantwie yekunu ye de ne for processing man san yekono bompa ye asane de se ka to ne mi ya mani nsuanom na awade a obi koye so waye ne ho ade o so onye ne ho ade o emma wom hwe nkura ba senso enam sa awade a yete Ghana ha enya hwe nti obema dada wo ba de na kwafuom yentu banchi na memfa nko wo si ni tirase ya ten wa hwe ne ti we awade ni injawale ni so was a situation ni mo ne ye ka kire wo se sesafiri ho na ye sesa na sesa Oforisuo e ye better sesa okoye nhira wo baabi so pese onya nhira pa na entra wade ba ko na nwu because why pese wo pese onya nhira ne ma de bia di muntam asem bamma bi oni yire di no ma bia di na ma fedie sebi wo kofie oba ne fie opie ya pe na obi asom na no hu ona okwado no obebo amane nyani munyam wabama ne sama opie ye no ne yire nkrofo nyina sere we opie asem no de ba ampa so ya asem
oba bia boamane saa sabi ni tinwi watwema so sa ne kura tata ne sa ne kura so ne sa adinani sa ma sabi ni refi kura so oba ni tinwi nya tutu to opie ni kura mfie pa hey suma sino no wode asem na eba asem ne ye kan ye nka yentimi nka bema ye titiriti oba ye titinti two captain ye ka one ship ebe de na sa wade we ofoso ye nhira Ghana ha dodo say si ye kan sa de a and the majority carry the vote na ye kan ye hwe dodo kapia ne the chance on ye rade eno ti se obi a wo tie afutu sem we se wan wade ana wo ne bema obi a oba bi to na mo wa me se ne fa afutu sem we se wo pese ye nhira ene de ye ka che se oba kwa wade a wonyade a on family free no enye unwi bi brazil bi a wo kwa akoto enye aka bi a wo kwa akobode abe ukunu na ukunu na dwuma wo hwe ni pay se wo do ukunu a wo ma ne nkosa situation nim ndi mema bebira na ewa wade mu ena ma me ka sam cho se be ma bi okuta sika pa ne obetima ware enso wana osuro because obi hu atwa ene ready me ayeko oba bi nya wade anko pepa ni nyina chi no be kwa sorry dem no omo gye ho nyina sofo se he wa wo pekuru wa pa yire bla hwe ni pa ko wanya bi so anwe so ye anye nhira ma no na no asem bi omuade be ma bi wa na numu kasa etan o kasa che wo ba enkoye wo ne hwan ekosi nkonya afre no ose memma obitimi bonase obitimi didinase atem be ma ono sabe wa ware awo ne bagugu ne sunsuo te se flower ama akra na nyina ma ne ho ya kono na hu ne wase ne pe enne wo gira wo twa wase adapa na wade o yejira okay oba bitimi twa na se ba na se mema nyina adapa mo ye hwan me be fa mo yom na mo ye die be na die na mo wo wo chese etan ofoso dro beje watema de pese ye ka che ye nuanom obi a wotie bia no ye metrane na adaw ye metrane nka asem bia de bia ede ye ka chro so pese wa wade ye nhira na egira wa so wo pese wa wade ye nhira egira wa so ye hu kwan ye be fa so a ye betima trase e wa sundwem ama ye ma ene ye yire ne ye kuno ye ni age na bia ka busua ofoso mi dase okay enontino me ka kire se awade no ye ka se ye nhira no me Oforisuo Aboagye me se enne awade nhira marriage is never a blessing ebe ye nhira dia na kire se de wo kwa ware no wote wase wo so tenase asem bia mbaka bia no odowum sidie wum se sabidia na kire awade no nhira eno tie busu obi se wo anka se ne wawade no penche wo mu ana se wawade no die be ne wo mu ebe me yakoyese ekwakoyese nhira animu eno na ye ka ho asem ena anwumre so peso wawade ye nhira de a na wayire onchire wam na wamodo ade him the nations anka Ofoso be brother Nyankopon nhira nenso so ani wo futusem. Marriage is a blessing to those who know how to marry. Ndi onipa wote wa ware ya wonnim kwan ya fa so ware no entimi nye nhira ma woda na ware ne wo mumienu obi anya hyekawa kwasere oba afira busuafo a ye frene se wa ware na emum ye wo wona enima ware ne nim ho amane ne ye wo wona o hyeka wandi osusu se wa ware ndi se ka wa hye na ema wo ka bi se wa ware a mpacho nhira na ye ka ho asem se wa ware no nsentimi nka bi Nemu omo nsa kan ye wona enim aware onipa bi obeso onya aware mu nhira onya aware wi a one ne ho so ye be ma bi mu ena me na me ye be ma ena me na me ye be ma me na mbe ware wo me na me control fie unya ware na anim aware a enka ho biem me boss bi afutu a wotu da bia ne se wo ware afa ne se e different company una wa bie o mpese company ni begu Inti adie bia odi shake company ni ma ofiri se be koso agina no fa hyem uhunu ni se unya asomdie company ndie na odi hyem e be fa first no utu kwan na won nkra firi se na wotwe mpana unya wale wie na opese unya wale mu nhira mpaachew se wo firi ufie nkura akotolet wo fie fufuru ma zo kra wo yire yemfa ye pen kan kire oba se me na me demo na toilet ntia o se me kra me ne madam fu kodi ngomo ndi na nka me nkra sa anye dai wo sa nipa no awale mu nhira sentiment nka bi da bia wo be hefie wo be bre ba ma kura mfo anyi waye efiri se unkura qualities a wo de sese wo ye wale fo tu yaw onipa bia obeso onya wale mu nhira no
men wale wo ba mfa ne ntena busuafie men wale be ma emma ne metena wo busuafie emmoa wo enya ware yemu nhira onsentimi nka bida yan hye ne nso ne yentunefo bi a wote wona wo ye okay ntu free se no ano mpaacho se de wote ye ne no se wo ware na wo firi abusuafie mu a ka wo ye times 10 ko akokọ wanim mpaacho nti wo mo pa wale yemu nhira no men wale emfo ba ntena abusuafie ene ye fie ne deda hokwa ena me maame na se yengo dabi emfa nhira mmerɛw because na so onya mo ho so onya ni ho so the Kristo jaya de ama wa enye yie wo se wo fa pressure bim na urade atimagia bibi ama na wako akɔwanim ebiemu obi pa bi opa ware mu nhye nim se de ka sole kire yekunu ana yere ampa asem na aba una aye be ma de una agba akohoma de una han dan de una woto ne ayiri bedi de nanso unim se wafom ani I'm so sorry, forgive me. You will go far. A buzzer urade hwa wakoma. No agya bibi de ahye monsa na mako akomonim timbacho ye toso enan no se wa ware na pesa ware mu nhira ye kekan wonsa timi ka bia enya ware no ani nhira wo eye niam a wo ye no wa ware mu ena ma se nhira no eyi ne ti se ware no nya ware wi na nyame nhira wo de ya mpacho anka na no man no onaso nsre no wadi kana no man no kana masu ko school titiri za ama sabe niam ekoye mu om ko gugu international schools nanso waware still aniam ntane man because qualities are de ware ma urade hwe so hire nipa no onibi ntibajo hye ne nso afi o ware na apese nhira wa ware yemu a be ma na wo ba mpacho mentie wuni ukunu ana wo yire e wo nipa mu da wo yesa nhira wa wade yemu osuru ntimi no mu bi mentine wonsa emmo wo yire da wo yesa nhira wa wade yemu no osuru ntimi mamu bi obaye memma wano mmuru ukunu so da se ohunu se ne bu afu no o tra ma me ba cho pe oba bitina ma asomdie mira ne awo ka no na wonso mere pamu no mokura de mo access bebre de kasa kire be ma se ne me kwaku bu ache na me yire no na me bu afu a tena ba bi din eye dan ya na jubi kom be de me fa me tena se kwaku ndinya ake kan kire mi nyina wasa na me be dan to mfele woni pattern hwe but just oyesa enhire wa wade mu nsaka bi ai no no de wa mu no ka kire misema mani mu ya me na unza me hye ho emfa nhire mu wa wade mu mani pa so timpacho hye ne nsu yie pa ebiem opese onya wade mu nhira pa wo ba a be ma ye ho ade be pacho ema be ma fofora ufiri zo ye s ufiri se no wo pew ento abasakom no se ono obeda pacho oyesa enhire wa wade mu entimi mada se wo yesa enhira emma wade mu unsa entimi nka bi kogoza chinidimi unsa entimi nka bi da dimbacho wade mu no se wo pese onya enhira pa wade mu a sa niema ye boboso nei hye ne nso ne enhira ne bi betimi aba abetena wabobo ano oba me pacho wo penhira wade mu a se wo kunu bofom se one ne neto he okama wo kunu atofom 1 month emani pa ntena bontene da wo yesa awade mu enhira unsa entimi nka bi da Bema walo 10 years da bia ne amubedie o store ne magu ayi na bi sei busumesi wayi bibia ma je to bibi foforo wa wo kra kondo na sa bema we adwuma say 2 months untimi holy fie o ton na bontre se nyame anka me kuna ni di enhira ntimi mo aboboa no da wa wadiem mpacho urade so ya bema seso boafo edi wa abrabom ni se okunu tofom a e wo se wuso no ndi urade asem se nipa ba akofo onante be ehwe ase obeyedeni no nipa mienu na mo ba akɔhwe ase a oba akoso ni mu enti mo adwuma kase ane se bra wukunu atofom e ho na mo kire do ndu yo ba na wo pawade mu nhira mpacho so wo so ho kani atofom ose woni bia hwe wo kasa yie se de na wo kasa che ntam wo bie no koso a oba bi wa ani wadidi ani uni di mame ye mesrew be me na medware tam ko wonya na wona uti tv ho yiri timi da sole si fomba e woda so te ya china be ko adwuma wo nanso sika ne te ko 2 months a tv ni ye de nam de obedum na dum no me de na wazo tv dwa ni ba zum sa sister untimi nye se mfanya wale mu nhira da agosia median we sika be na yitu amodian ko jalo ko ni akasi wo obedian wa ko fedi unya wale mu nhira da firise na wukunu hwe wo yiye no wankasa sa ankyere woda ti se ne fia sesa mengo kasa sa ankyere no ne ye buboso nya ye qualities as wukura awade mu nhire timi ba ebetena wabobo ano timi patro som oba wo pa awade mu nhira
na ma wo kunu nkobo adoma wa abonten abra obi ehu no na wo watete ana obi aka akyerɛw na wo ba bayire no ne na bɛko am obi ate se mo wale ye ukunu akɔfo ati awade mu nhyira won sentimi nka bida se be ma ni suro wunti watima ye de asi akyerɛ buo na wakɔkye ni mpo a sade ɔyɛ no kokuom ne nka no kokuom o ba ha wo ba gye de akɔbo adwama na wi afi na oba ensiense mami won mafute hey sister nhyira no sentimi nka bio futeze yes rabo o pawade mu nhyira ya keka nze obi beka se ya ne ade yenim se ya o but se be ya benya wale mu nhyira ano na wuma bi di nkomo se me kunu si so e ma asem no de ha ma dwene sa eno nkofu otumi fu me ma me nya abotre be ma de woni mema yemu sa ande sa nya abotre afi o kan be si o se afi na me kunu si fie mi ansa ebia me din no de aye nkrata etomre bi na be ma tisi abonte enchezo abodam tinam so pawade mu nhia so tama na be ma ye ma asem no no wonti fie no on top plot so be ija ho dwane yanke be wiye obi me pa chawo upe nhire wa awade mu a ba ko no afa mi ansa me di twato sa upe nhire wa awade mu pa ehunu dia e ma wo yire nya bone ma on report ma wo ma me da unya awade mu nhira e ma wo kuru nya bone ma wo so nko report ma wo ma me da unya awade mu nhira because etena ukunu beka sole obetena se ba wo maame sa sole no wonte ase nti omde otan be gina sa awade we achi akoso yakura ni kunu ntitiniye na no report mame wode won ntitiniye abatan nhira firi wachi a ontimi mobra nko wanim enti se okunu yamfunso na person report mu obi a report mu no ne maame no ohunu kwa obefa so na yire so ya report ama o yire ne maame no no ana ne ba aka se go mo de emoja mu odu nti wontimi ne nya akada nanso odane ne pe otan betimi aba muntimi nsimu dada mu biom awurade nhira kuma ya de agya wo ne fa bo ntoma no ne nhira wa awade mu wo wonsa ebetumi akabi ya nhira okay enoti ene challenge ya metro ediama wo mafutu semise marriage is never a blessing awade enye nhira nemom se enhira ebeba mu dia na eye wankasa ontiasia wo awade nim wankasa odoma pa udanadi ewa awade nim empokura no support wa wode bema oba ana bema no na moako ede komonim eno ene bema ne hu se awade no enhira wom 055131 0551931931 0548931931 0548931931 hello Mr. Fosuo yeah Fosuo Pizarro ne medwa don tinkasu Maton kadada Fosuo me paso no apamfo adwumaso amo ye masompa tiefo ne yarefo de Fosuo eswani na empempi bi a pa ho so ne ma bi a ye ya se de previous and na enna sama wode abofo me no ya adwe okwan bi so se awade enye nhira na emom no se be nhira de a na ya na motu amtienu oba be ma mumienu mbetu no na be kire nhira am ebeto nyankopon be hwie ade agum so na ofo hwe se oba ne be ma on ware no mutifie be ma entimi ne oba ni nkomo na emom no pie kwa bonten de a oni afoforo bi esresre no beduru fie de a na oba na ya ne tafo no fosu de ma sane ma we nyina ba ne wo kasa asem ya wo bie so no falum ne rasa mo de ori ato so no ya ko ese ne no mpempi nkwankwa yi ihia ne se nya bibia to ebotom chi di aware oba yesenkie ko ya chi akwete ti akwantempo na enkebe sere se awade wo ko asese hwehwem ye hu se sikura ko no wo ko ade ne wo ho na awade no kura no sai ne beko enso ne opa aka kire obi se wo ko awade won hwehwem ansan wako wan hwa ba wo si akwan saa ne ma we nyina ka hu bi ana ne ama awade hu nhira no ya na ya akoye de ma bi no fo so se benya abotre na ya dodo ye ho ne nyame susu ba ka fi sa awade nka obi bia benya awade hu nhira se de bible aka ne ko aka to ho no fo so nti yemre ye ho ase ne no ye ho nyankopon betin nhira gu awade so fo so nyankopon no mo adwuma bizarro maka no okay hello oh hello
Hello? Baby, I'm free with you. You touch on me because I feel from me, sir. Papa, we didn't say, ain't you? You touch on me, do the mic. No, okay, I can't do young queen. Oforisuo, I'm sure, pa, or a connoisseur, and more of the boy, pa. And they were put to your money, share, papa, pa. I'm sure no powerful in a no yamukasi. No, okay, hello. Listen, 1, 2, 3, no for so money. 1, 2, 3, no for so money. Now, look at the minute here, and now we have put from my name the pa. Okay, not just one who are banning in an 80 and she as I know a dean one can't say when you say, of who's when a powerful can't say in a manner. And yes, I was welcome of TV volume. Just one why I was it's OT. Hello. Yeah. Juma Dasi. Mediana don't think master have a good about. Ujina run about to no so pay. You got run about to pay. Obiri kwamfo anoche kwamfo pani wa santimem ne statue no edazusi ho. Statue ni si opampe. Wapaja ni tia hwewiem. Wapaja ni tia hwewiem. Bodua no ekura no. Bodua ni sukura no de. Waso sikadwa no firi soro a eno sukura no. Waso sikadwa no firi. Asanteman tiase. No be any can consume asanteman. Pia. I never when I see to the second. Now I'm changing a clear that's so I'm a ball like Oforisuo. Yeah. Maybe I'm a camera while they're doing that. It's not there about to pursue. I thought be any other back to the area of water back to the school. That's the before banner of water. Kaida Obana na be man when it's pa na fa no tete I'm going to make one I'm watching. That I'm working on it. No, okay, hello. Hello. Udi baby afrefre. Never to astu ne me kasa fi seni is KGG. No, okay, astu yenti o. Ofo rede mu di bia ba o. Madam bi kwa na ire ne den of fast no my friend say when you station no fan free other station no fan to na ire tia na ire nti nse ma akoso we die madam for ne de mo bia no papa wo se wa bia TV no a na ire tia be ne ire ntimi show ne ire ti tate na ire den of fast no fo na flow mu station bi and my friends say we need to test in future now or mu hwe Sompa nti o se ne ire ntimi hwe ne ire ati ni tate na che say mo bia no papa nti o 50 free na ko Sompa de won fa ndi agro ma che say tem bia wan hweko nti me da ma sefo. Okay, hello. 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 Baby, I'm free with the mommy. Hello. What you mean, can? Okay, free. Bibi ani. Mommy, yet you. Your best say, yeah, Mamun TV no Asem Mpe Oforisuo. Hello. I'm walking. So I was the pattern to say, I'm finding our my. What baswa na watchon ho afri TV no ho ana radio set no ho said be ya yenya feed no ha ye na sa ebeboa pa. Hello. Hello. Nipa so di ho. Hello. Hello. Baby afrefre udi. Oh, mama ni wo mi se ka na ma. So the man driver for driver. Oforisuo. Yeah. And I'm at so. Oforisuo me to be ba wa kanyina na TikTok ya bayi. E be da ma yetu nya bi nkomo. Nya so ni mbedi nkomo na ne phone kuta ne sa semna o ko jari ya ekuta no o ko yin ekuta no o ya de ekuta no. TikTok ya me yetu no ma ji nkomo pa se tinemu. Oforisuo. Makatao ko shira mwate. Okay. Okay. Hello. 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 Baby afrefre udi last caller.
Abrantia auto collection. Odifo Isaiah. Tafo abonumu ha. Kama now swear. Ibia ko mentia na yire no obaya bari bi mu ha mentia no. Kakra mechanism awale de anti-action ke bi mu. Yeso so enmai social media yenam ho menam fo bi tu mu fo. Ase bo mu kwa sanka opepa mu bi kwa katana na ko mai bi. Ene mi ko ye bisenyo. Ofonso baby am ti on mamika se bi na mai bi kwa ntu mu fo. Da ba kwa o ti won mo. Bibi ani ko se opewe onyo o ba no se ma fo be ku demon ni ko be bana pe demon ma basa. Wow, entisani amanu so nyina ka ho bi o. Ofonso na ma ne to so bi am se bijate. Ekwan abawo ko bi kapa papa dies.Ese You be two more. See, that's so far. Hello. Hello. Baby, I'm free. I'm going to pass my copa master man here. I go you. And I come to the better. Okay, on the so more. Your father could be count. If father could be count. Hello. Hello. Oh, hello. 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 Baby, I'm free, mammy. Ya man, so kakra, mammy. You But good evening. my Joso. But I'm a cafe as simple. Okay. But your program, we are way dear. Many are jumpa. Na many bear my business. Dear bear money, the German, said, no, me dream one. I'm just a bit dear. Na your court, your bush, your floor, oh, and your shade. Oh, and your shade, no, your town, that could be a performer. On my second song called the baby charming, no, this a cannibal, Mrs. Getty. If you're free, one after them, a bush, your phone with a boy in your book. Name me China, me buy, and then I'll go to many bear mamma. I am a body, I feel whom ya. Now I feel or person, and so enemy help. Now I feel that I'm a community, no matter so much, you might be saying I'm yadum. It's a woman, me bomb me Brian. Okay. Yeah, insurance empire, and coupon shram on come when they be. Me am more than I'm for my petri. Okay, now Bermano or Oshia or Pasu on the walk. Oceania do a home more to me, Jiska. What in the Woyana? I am in the wood too. In the wood too, no, can't me say. What I say? Catch that Berman's one has on Henema, Oceano Tata, my positive one, a positive one for you, Fakabra, Osei Aboagye, many Berman be said, yes, and the fata, if we say a Nina Nunina, will be a chubiti, a man and Tata, Obekla Hunua, Udiko Asem Fanebra, meaning Kwame in the Faso. A hundred day of learning, I be say, Omra Samoa Baba, Wajabe, Mayama, Mania Japan. No, Fosu, on Penny Baby, when morning come. I would say, Drew may be a Macassa, same we say. So by at Tiawadia, who nip a Sembia Yasam, no Jaiko, near Canawunti. Nessa or Honest and Penny for a Kayanano, where Chef almost nature no answer, Basse, Miana Quaquasi, Masaba, Massa Renimino. I that's all Babicum. Tesasam way, and as all Baba ye, Nanipatina boyfriend to bed anyone. But I do maybe you should box or no maybe home. Asam ne ba en panifo atrase yafra watwa fa eso ko ukoya ankoye ye no oba na se na oba bekumi ebia na wadi me wanya me honkomo bi ebia ukoya no ma bi e da efefe ma me etia ya wo ya edu oba be wie me saa so na oto na yo oba na asam ba ukunu ne to minim ba ma bi o ne bufu ayon no de bo ne yere ayon no benya bia me timi progna no ba ko bia ba ha ya ye be kan wasam oba no timi ba ma ne to ade no oba ni ho hinti wotu ayon na ode to ade de toyi oba na nkoto anko okun no etisa wade we enani ho etu yo oba na ba ma de wonye wa yakayaka de ba ma bi ifi kra sex mu kra no ba ma bi okra o sex na ekra punishment how Ofosuo enu tu yo ba na bemo ne to wonya oboni bia ofradwuma ba wo na kusu wo kasa no no apete wo ya no wo bo masa awade ofiri mu ko na se okodi yie na kocha oba bedwire ho
na ho koye fa wo so ba bia so jawa omuko omu ye fe oba jawa de kwa siesie no ah opeso yi agongon ne sa ba ma ne sa ba wa kwa be dada ko so anya hwede sie bia fa che ne adad obu akura na busuafo atrase oba na be ma ne twifa na so na oba sabi jimifo obi ne wagya na busuafo no akodi ne kru na chi Ise sanko beka se da bi o me papa na mabusuafo trans utwifo omo so enti se wa wi ho ene me beka sakasasi a me sanko me papa na mame wo na so wa so tra ho na hu se nkoyie wo na wote wo da ogya ho na nim de we sisi som ebi mo ho mo aka ho bi na mo yi ewu ato omo ofosuo me se nyankopon mo obi aboso mo obi adwen na obabi ya toto obi okra fried rice Bema ne ba watoto no ma bia wo bema no wo ba no onim so ne wote no pe no de abesum ofidie ne wanya no koso wo de manya yie bi na yie we de odi machi kwa mesew de asibia wo de mekoba mesa no ma me ma betrasity enko jame no afa ho a kwase yi wo kokun jane okay jane okọ no akwa kokun Eyo tete tubafo ade ye bebo ye ntaba mu enuti manka chiro dede bi se awade no sabia ku sabia nyado enye nhyira. Marriage is never a blessing. Na ansa na enhyira anase yedie be firi mu aba no ejina sadia awade fo no mo besi adodom ho na empo ntiase besi aye adwuma na se kokoye ponche back ekokoye sa timdide dia pe oba bitina ne no enya awade bafo bebo ye ntaba mu adwuma ko bi adaworoma eni nya bi ebesemu yeko computer so dwedi emrasisia. Aboagye ade Tinema no mututu no oba mi ntini kura so wa wutu ayo senior me dey ade adanke ba product ama me ti de bia me na no mu no chef danke ba product we dank extra we won ma wa ho tutu ni na ebeja senior na mi sisi ni nso mi sisi o and there was no problem there senior what see dank proke okay so won dank proke okay sisi ya ni na ebeja sa we dey nya mi sha someone do ba the friend danke ba tonic muni ma biuro minum pa na se na mtumi ndi na na mtumi ndan so me nye bi no no o chale me taibo pa sa sia dan fight okay na so sure koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amuja nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntanase na so me sia dan fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho sine fifi ti as that tell boy yeah Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjegede nkrato yi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly Efiakoko. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved.
bɛse na ɛka sɛ ɛdeɛ na abɛtumi ayɛ doma kyɛdeɛ na nyɛ so sɛ yɛrehyerɛn ampa nti ɛbɛsɛ wo a wohɛ so wo de hyia bi so yɛ dɛ ɔhyerɛn reality show yɛde aba wabɔfa no deɛ na ɔbɛtumi ayɛ wobɛtumi akyerɛkyerɛ amammerɛ ne amane anasɛ wobɛtumi akra tete abɔkɔs wɔnti na korɔbea sante kɔtɔkɔhene na asɛ tutu afɛ bi a ɔto so mmienu hwɛfoɔ hene baafoɔ ɔpoko agyema na wodi kan wobɛbɛhyerɛ m sɛ sɛ ɔmawerɛ firi kom hena bɛ na woyɛ wogyɛ baase pɛpɛkil forms wɔ Sompa TV ne Sompa Radio bi aba cultural center dwobrɛm na bɛpɛkil forms na twɛ deɛ wobɛtumi ayɛ date ne yɛ 10th October and I last audition na ha ba bia wo bia na tutumeka na bra culture center onyame frada wo so nanso honam wodin fasikasem wɔ fam a entimi ma won konkodru obotai ne ho ana akwanya so bi mada na Grace Fountain of Life Theological Bible Institute edema wo ya dupe dosu ko wo Bible adesua ne kyerɛkyerɛ mu free a ya new sika bia be 3 months 6 months and also 12 months intensive courses ebema wanya international certificate in Christian ministry, international diploma in theology and international degree in theology. Ye ya ordainew ama wa be pastor, apostle, prophet, evangelist and a teacher. Ye wo madina hachu kasua tema La Paz and Nungwa. Fre Apostle John Elvis Ofosuhine 0244 660785. Okay, yakwa yanim te said mpempi no na semeta ka kire no asisi sema po menteme ho ase eno na de beda so mpa Asem Mpe Nipa ne apene po masibere na ye de ama kama Asem Mpe na de beda so mpa Asem Mpe Nipa yentumi enkyira adwene emfa emma na so ho entumi ensa ho ye kosunwane anado ada ye maami bi di asem ebedan medical culture say ye won sem ni bebere won power so na nansen no ye pese ye hwe anu firim na fe ye ka enkoye nim na de aka no ye ka emfa free ho esan say ye ha no de ye nya asem enna so enche pisa e wo se pere pomasibre na wo so ho etimi sound ye maami bi di asem efiri sunwan bedan na asem nyina na se o de ne bana connection training wawie akoda no akofa afuru na chi no de ba asem na esie ye konkotie ye maame no iwia abadwafo enso bebem na ye de adwenkyere ama ye maame no ye koni kotie mra sisia sinyana me obi na epacho anyene yere me wo baba ya na wo 35 years na me ba no me wono no nyambe ye 13 years na ne papa ya santini obefa no koye ena okohwe akwala no ti wo hene yere wo kofa ohwe akwala no tembia akwala no ba menchen e wo ha me ya abanye dwuma ye makwan bia akwala no ba menchen me so kokumase e kokohwe no na kasa ne nyam papa no ba befa akwala no Meka Asem Mpe emma onfa akwala no enko emekotwa me free wanchi ekotwa ahemfie te hini bi na kansa me ma no fa no kona be ma na teteba na me pene no de no ko na me koho ma sepe ma asem me kunu no ya anwale de ye wo akwala no ya anwale enti me koho amami ma se ba nyame fa ne krenzi wo pe ma asem Isme penase me ko hotem bia ko ma Grace ka to toniema akure ma kwan a woba na beye emfie kakrani ena owie SS no na wonya nursing school ena papa no frɛ me kanye akrankola ba ha na me mu akakra me sumeti me de ma no ema papa no so boa ma akra no ko nursing na akra no ye makwan bia na oba me haninti obaaye na osema akro be na ye frɛ no dumase na mso duru me station a omuka ho na msa de na osina damfo ge bi na akyere no ayi bra bi ho nti opese wokɔ no ho na mse hweyo na sa dumase no ho no asɛm ne different no see you no okɔbaaye
ti anche no mo bie nursing school school no ko ye me di dwa man iska no ko ye eti na me ba no won fa na yi a wo wie nursing no ba no wonye nti wantena ne papa hokula na oba me ha bebo so me ye mienu no de anyinsen ne ba nam si aw bo atwa wonim se efie nye ne ska abanya dwuma kiska kakra bi ne de ma me na beboa me wo prot nanka uwie obua na ka esi wanglu nkura na ka ejai obi dan ha wiso ma anya hwe mi wie a magin loan na ya to fie na msiyo ena odi be ma no ebe kire me wo hasi so no na nananyum obetena me ha kopem se wo ye be ma na ma wa konhoma wansi dimpo wo ye unya me ha bosome nan be ma na amfa wansi di amfa ma nam se me ba una ye panyini o na se be mai o ma sta na amfa ma me ana sese na se ma o ma me 100 cedis ya jise na wotwe mi nu ansa na wa ma me bi am se you be you na emwa na me kansa ti wo ye no enu 2 weeks na so me biometric na on fa nsansi so na allowances o allowances no mra na akra me so na me beko na me sere kwan wa adumam na me mpanimfo se o menu ne no nko edi beye 2 days ya me ba no me dwala akwala mono na wo se ma gya akọ na me kuna busuafo se o mo ne me beko na me se be me mpra na ne na wo ye hwe school no na o wo he a wo no wo beko na me frɛ ne papa bo na mane se na aba no kon na ye be ma na o maka akire o si baabi na so o mo wɛn na me se o mo ko o si oba me sere wa je tene emanent na wo ha wanya busua foforo a be ma no fa no nkono nkoto anenso na msiyo ntom ko di 4 days no mo baaye to obaaye no na me ma wo munso o mo se ye na me se watwa se no papa se ma menye wo ha sei ebi se wo kɔ no ona na abo ho ka wan kla no wakodi baabi 3 days na mpena de menye wo ho ade onye ne yere mechanicia na sem no edoso ena me bane disu tinde kunu no eyi ne ma Afrika mu aba be ma na me kla me so de me one me ba no ko me ba no kwa na be kra he to mba ye na me se krachi ade na ma mfre akura ne papa amu na nwie ena me ba no me ka so mo nko no onfa no nko ni fie no nko hwe ni bi na mba no isu na mba ne se mi kuna frɛ no dem na no wo no so ompene ma boy no nwale no na mistake ya me ye ni se o kansa no na me ba no isu no akoto so me na ma me sro freda na pa na choma me nyesa me awo awie boy ma yanko ye me ho ade a ebe ye nsem bibiri na me frɛ papa no na me fa ne krensi wawu na msim stade mislo ja bibia akra no penikunu na de onwale na so na ase ye mpino na msan amese bikawie ye no masenkra no masi be di matem o mi demu e ba no kuno be di matem ema me ba no pane chaw fon so na mse watcho ye nyankopon wa wase ne wo na be me di matem o san pane chaw na wo hene yere bidi mi twa bibi aso ti be ma no be di matem wie ye no na me ba no so wo ko ye no ho ade na mse menko debi me yemfa manim twitwi fam me na me wo na me ba no frɛ me maame nyame fa me maame kransi na maame se kɔ na kokɔ hwe me ko ye o mu ko huru me e wo ho ahene yere ma ne enya asem ketwa sika blantie no de maame 100 cedis o amamento 2015 nim 100 cedis o se me kura no me kunu yere no ne hwe akla no amamento amane duku amane mpabo amane sika me de ne 100 cedis me de ko abusuan so obi anim no timi fa ne sika nkoma no na me de koma no efi 2015 besi samre me banu kasa me hoda mas ne kasa me hoda ananse me kunu no wiye ma me kwa yie no
me ba no hunu ye ni nuanom ne soa ma on be chia me me be mi sam se ma kuma se on me firi sunwa ne koye wo be no nsuo be me be ya mfim ne nsenum ko amase de hunu me ankasa me hu be sisa me etime pa cho me hia adwenche. Okay, asem wo ewiase owa na ye anase wanwa ene ye enuti yemusa se mami owoba awo yo ba ewo ho anase oni baba asem fufuru ye kwone no di for summer prayer council center ye twetwe nkomombra sisia na ye mami asem wa wode ababeda Sompa Asem Mpe Nipa no osu hia adwenkyere se wutie na wutie ni ye asem fufuru pa ye no di for summer prayer council center entwetwe enkomo manhia hemboboa no eho ena jakokko no aso orofo emfa babia o ade bia dane nkonu adawo so bia no yemfa nkoda odi for summer prayer council center na yenko emfa enko yanim efiri se dodo no a ena odi for Samuel wayi omo afiri won punchirim ewo manhia ahemboboa no ejaba family house ye frɛ na kwankyeragya ono na kwanhyere sofo mu a orofo na enkonu nyina papai nyame nipa mema wakwa aba Oforisuo meje so bibia bokɔ de osoro aso yimu ejakokɔ na so adanse so ye adwuma ye Oforisuo so ma menhia hemboboa no wa ha hu se o ma menhia hemboboa no mesi odi for Samuel Oforisuo wa ha hu papa na osofo bi beka se machina bre sa kasa no me kanchen se enyo odi for Samuel so wachina ble machina bre na unula menhia hemboboa no a ye enso so no na unya hu baby papa se unya enwura menhia hemboboa no ejaba family house fie no okay unko babia o adanse Oforisuo because adanse ekɔ akwankyina nkasa etiapo no na eye adwuma wo menhia hemboboa no enu ti na katacho be ma penso no odi for Samuel enya edini se akwankyele eja so eti no baby biala wo no wo haw no wa mane no ne poma sible nyina ye menhia hemboboa no ejaba family house ehɔ na adanse akese ekoso na amanfo ehaw no mamane no awurade eyi wo mu firi mu na ogye nyame ma efiri ɔhaw ne obonsam kyikyiriye mu so ho amame bia na eka atwa no so a akyikyire na ogye ne ho ba bia anyi no obaduru menhia hemboboa no nyankopɔn eyi ne boafo ma no ema saaka ne nyina efiri hɔ no ekɔ so ho abrantie bia no promise fe aso ne mu a oba menhia hemboboa no last 2 weeks no ene oba ye no wose eniema na ka ekwan na sisie no ene nyankopon enamodi for Samuel so amasa ekwan ni nyina abiebie esanse na watworo application emfinhia bebre ne nsanka mu bia na so na 2 weeks pe ye nyankopon ahye ho animonyam amenne wanya adwuma akwaye so ho de ono ye de animguase yale ato no so na onama na ne ho bon na obepie menhia hemboboa no na odi for Samuel de na kwankyere to fom na ono so wanya na hoto na enne sa ho na kankan ni nyina afiri ne honom ekɔ etu Oforisuo be ma se ye hwehwɛ ba bia akwankyere ankasa eye adwuma de a na ye kumase menhia ahemboboa no ejaba family house maami bia na ɔtɔn ma Oforisuo be ma waya kyese wodi kwesiwon ma ase sebi ya de sebi eguso na so oba menhia hemboboa no be hye odi for Samuel no ene ye bo no na ye to so de ono no na wachina pe awalia enye se mema ne ba na so omu ba na omu sanko obi pie menhia hemboboa no o hye odi for Samuel 101 no ene ya hye ne kawa amo no so ye ka awalefo a ye kan ne ka hu bi so de ono no ne de jusokro ba to no so sa asem de mesi bi nyai kada so woni maami fi a Johnson emma be ma be fa no kwa na akoya so enne obehia odi for Samuel no enne Johnson atwa na o America abontere so a be ma agwale ne na kwata na America abontere so a onyu so obiemu eti be biala wo no entrance nkasa machina bre se de Oforisuo be ma na wo ka no je wo ka se wachina ble no onya nwura menhia hemboboa no ompie odi for Samuel nim na se wapie odi for Samuel nim a enka onka se wachina ble so yesi ekrobi wa ne krobi so etwa so ene se wantietie ensufi mu a wonya nsu papa ense o maami papa maami a wani aye okusu na wo hunu hwe maami bia oba ya na wose nani no onim hospital onfa nkoye agogunye ode yakọ odi for Samuel hwe na no kai se wani no eye
enkrama niamo tafre so se yanya ho ade ama wa enya de woni be ho ade ode na kwa kire to fom ma no ene ma me ne grass ye hye no odie yo wayi grass na to ho no oh abraba wa bia de ne ba ya na etwere day wan twa hwekula no na enya ne wotwe ni duso na so be odi for Samuel no etwere no etu ayira de ne ba ya na edam krakrakrakra tiesi ne so na ye gi no ba bia enye mema ne kuta ne mu no enne day eye na wotwe miensa sa edam krakrakra ni nyina ofo so be ma edwane ko eti wo se wachina na se o mewura manhia ahemboboa no ejaba family house wa mame papa onko ba bia so mame bia one ne mamiensa ba ya wo se nkwani nyina ko school awie na so enya de adwuma kora no omu nya bia ye ene dai ene adwuma no ebu enkora no so Messi ni bia oba ya ono wo se okoye estimate na obeye estimate ni nyina ba wie no na ye de adwuma no akwa pa foforo enye se adwuma ne be ba ye be mra koye estimate no na so nya de obenya adwuma no obehye odi for Samuel no ene adwuma no ebu ne so entrasen ka se mechina brofo so be ma me de mananti abre me yale die ehe na menya anuye ne ye manhia aheboboa no ejaba family house ehwa na odi for Samuel tana kodwa kasie mu efri dwada ekope memenda ne jakokọ no na so na dansie ne koso se wura ho ne sa dansie bi koso a obeka se ebia odi for kwan ni because asem no eye ya na enwanwa oh sa ahemfu phobia na no mudi na ntwie ba honom a odi for Samuel say bronye ya de be yi oh na sa ahemfu no kakade ka konwa na hwere wo so said that asem koduru ye na asem na no ayere ohena nkasa no na oni enidaso bia because baby na o maka nsem na ye bu nsem na gunu so awie agi na konwa firi nsem awie na so enam odi for kwan akwankyere nti no enne na konwa akanensa so for manentiga for number no na fro odi for Samuel asofo ni kuta phone so no ofra enu omuni komo na busa se de hono hyehyeye no esitie na omunu bedi komo kama na wa ba be she odi for Samuel number ni 0246 6671 17 0246 6671 17 0504 588 454 0504 588 454 0278 40 55 19 0578 40 55 19 menshia ahemboboa no ejaba onne jakoko no so menshia ahemboboa no juada ko memenda odi for Samuel oye adwuma gidigidi no okay omna Samuel ofoso be jakoko na so nane ye betanum na sia ne ye kan no ma bi sia ne pa bi efa no ma easy ofoso ohun se na no sister yo bai wasi ni fie say pema o mo fe pa untimi nsa wo mo na so busa se imusa se nipa dodo sen ana ma dodo sen na wade e wo fie o ampa mema ni bi betima ba fie o ana ma ni betima kwa wade imusa so mo kodi sen no ma ba e no ma bi anya sem bia na be ma na gina so ne ya o ma ne de o ma ba fie no mo ba so ni ma rahosem o mu nyina gudan ba kom Ovoso ma menka se mencho se na nipa na ewo wiase no de wo so obese wo no se wan fa kwankyere ammo ho ban ya wo boa Ovoso spirit ya wo haye no wo bade ma wo mago ofro ka ontua ka sika ti sa no ma we nyina se wu chi ye ka cho na se wu tie na wahu bia ene ye ka cho se ni nyina ya kwankyere enye no ma bia na ye mpaebo Ovoso obu ho ane de ye mpaebo but do wa ubabom paye akwankyere nkan wa wo boa Ovoso se du mebi na se kurotu obi ase ye mia ye wa ni na de topa ye gu animu nya topa ye bia topa bi wa de guku ani kwa na etu ti de pese ye kan se ade bi ho a ye bo ampesi a ampesi ontimi nwene sa ye de abomuta so etu betuma bompa ye bampa bomu no e se unya kwankyere because ade bia when echi wade e wo biase
eno ti na ye kanfo a che o se obi awie suku enne wo hwe enne mema awie suku pa adwuma ye adwuma na bi wo ho na so fo so no ko akwa na refuse no wo ka se yizi emai me si da bia me ka che o se me se ring na de show no nipa ni so de ye odondo but wo boa obi abaje ko o tena hunsa no me na me ka che o fo so obi betuma ye adwuma ni nsam se da na ebetua ne ka no wo de sika ni nyina be ko ma parenza o ga za ye kwa aya kwa nkyere obiti mountains o ya rebepo na guniyam empa bobia obobia wo obo na so obafia de tia nete aya kwa nkyere ade bia ye chiwade tini ye kafo odifo samoya ma wan fu ya sama ye ka ade na ne de wo ba di patimi twa ntroto ade eto so ma de kra ye ode ano efiri wonsa adane ipanye ede na baba se sebe mpredwasa obi tu kwani bibia ye na so yesi emfa ma yani hano abibifo no madika ka cho se yenya sebe mpredwasa so ahese koto egugira wam obitimi ya afroa kakra mo do so kwan fa na watwe but sa enkokon na ya brofo de no wo furo kwa na opian ko ne ko hwede wa ho de pe konto bi tebreye ofosu anse me to konto bi na nya vanya kwa na me do mo sa enkokon ni bi no se minim so mudi pa no bubu pa na mo mudi abibifo de no bubu pa no mo ni ofosu ewiase nsemo no edoso but wa hwe ya wu ano kwasem yene abibi mamu amese yese de ofuru duapa na epia no ba ha de ofuru duapa na yete wosan obi wa busuam aka ono nkwa na da busuam na sabe busuam ba so le nya nipa ba akoso sa nipa ne abo na dam sa nipa ne sika hye wo be kom na de oye no so ya kra ketekete da ban agana hankwa se bebayifu okwa ye ya sorry dem a obani aya Christopher nyaba ko boma bompaye oba wayi ato woni nam obayi obayi ato wi a wasa befa eyo bayi ye obi ajapade obi se ya wo se ho na ajapade enya de obegya mu da aja kwankyere die conform so di for some kwana so ye wenya baabi afena wo na ko baba nwura me pacha ko busa me pacha kwa wo futu kwa we ye njuo ne tata we ye so di fu obi sha dabi we de manja aya mu achichi penchen kan ba bia mu obia me se faka na bra so fin kan na ba udu anraga jansha na oforukom ni wasi anko ba bia ansantra se me ko di for samro awo hefa awo manhia traffic light no eno no traffic light asase na asase konkron sa traffic light yen repair da ezoye adwuma ache itu dru wa so manhia bi podi for samro jaba fie ya busu fie ho wo bedru kwa wo pie kodi fo no hu dadada pomodin fo wade so nyina ko me se enu obi nni nkomo manipa ne konfisu wadwe wo na Ghana wo bekọ asore so furu principal na obi kwabna ne te wo na wo tonko enti kasa ye kedu die bi okay ye hu na ne achi enti abese de number to dwa pomodin ne fa ne kodi fo sa me se ade bia wo na chi wade empa bobu a wo bebo nanso e wa chi wade ne de e ya kwankyere fa number to dwa okay ade bia wo na chi wade enti blodi for some honom na beje wo hawo no e chi wade ne to so na wo honton 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 0578 405519 kumasi menhia ahemboboa no ejaba family house ehona akwankyere no eyi adwuma efiri dwada ekopem memenda tie maami tie dwada ekopem memenda enani nyina odi for some trans ye adwuma anopa no nsia ne fa no watenase no wasole wia no miensa oba na okura hanky white beji code no eno de eyi adwuma edama kese ne twere ne ade ne nyina code na eyi adwuma no eti no ba
na okra o hanky white fabula na beji code no na ekoyi ohaw ne amane no efiri wo ne wabusua so na awurade intimi hia emra ye sorry na mekoso mechia mekula ena mesachia no ena no mechia mekula okay na omu hweme na machia oba Esther okay owa akropon esansem me kwa me dofo ba ko pe ena me nua baby edin birthday ne your friend mam sewa oton ade wo ketia ase honom and then birthday nyame inshira no o man so okay ya no di for summer prayer council center na etwetwe kono manhia hembobo no jamba family house eho energy kokona so do for ade bia da ne konua edaw so bia no so di for Samuel eyifiri so na so oye odefo ye ewiase sam doso maami wo ye na dai ana se wanwo wodofo eduru babia ya na awo no ankasa no odwene ho a onte ase na mame kanchiro say answer na panel members bebem no 21st keneke yesiatica expert odofo 21st keneke se me kanchiro say oko Europe sabre wababedu South Africa no so no o tu yade ase esa yade odofo appointment number no 0244 915116 0244915116 South Africa etono sabre no number ye di ebuku appointment enso eno no orofo ye Ghana hanu so no mame kan cho se sabre no ogusu esa o manfo enso yade a wo sa o manfo no sciatica yare bibre bia de free utrinwa no kosu na ase no 21st kenekisu betu ase na wo dia mam abibiduro son no di tu yade ase ne sa yo ntiabaso body a yabo no eche wotwe hunwi abibimem hano utwaboso mpuko buruni kurumkura no abaso body 21st kenek waje no enya asem keto akura laboratory ne scan infidi ahodo pi wo kura bi eno ntino sabri no so wo man Ghana ha na wa santimantem ha kuma se hwa overseas woni afa radio no ene ben ho sa en wo boase no so wa santimantem ha council quarters called junction Accra Dome market sunwane kwanza techiman 21st kenek osinyemini 0540311311 0540311311 yade amianka se wiase amba yimisuro na yade a wanhwe ye betumi adwo onkwa afiri wonsem wa bra wani enaso eyekoko yare bonne papa na wono prepreja yade bia bia no one ne nam enne makoko no ne hu eye hu no orofo ema wabamu mu ensuro kura efrise obia ewo ne master na koko adura se ye wodwa so a omanfo atu agusu a enya asem keto a omanfo etu mkoko ndie poma motro enyina etu ase no ye 3 coco capsules coco master ye 3 herbal center ene de se duro wi ebadwa so 3 coco capsules no ano nampa orofo enko pebi na yefa entu ye coco ase kolinaka ba dani ba misi ye ba apidank okwa ubenya bi na de etu coco no ase 0546 107 0546 yakwantu semina na yefa nkoda express group akwantu semina no yefa nkoda express group travel and tour no abu nanso so no papa ewum na papa ne bi ene de he ebi ene express group orofo si e ko Canada US UK Australia Germany France anase Italy ana fa ena wo ko broni krumu a ontimi emfa wonko orofo fasika nkoma kwanche ni bia express group ena mekamfo na me dia mawo se wo ko sua de se wo ko pa adwuma yo express group ene betumi aboawo Kumasi Accra Tema Isle Gonta kwa de sua bibia ni ene tamale ubehu express group ewo ye friend wa homa trufo wi eso 0249000448 0249000448 express group ne manono yenkwai mizo drink no bi odwa so sana 5g miza no ebi enso ebu odwa so aponto ni abadin to no mizo drink ene 5g miza bronya brobenya hoho mizo ene 5g miza na 5g miza no enkwankwa no kire se wono a empaso ahoden no wahoden no boost control pa ema wani eso etimije yenkope mizo akira kwai ebeboa sompa chede na se duru obi modofo sompa chede no sompa achede no multimedia sompa chede no eno eye dwumakuo we ena apasa dwumadie we ho antoma emfie mienu nie
efie mienu ni ena ye di dwumadie wi ebaye na ye de baye no so no aboa foforo pi afoforo mo aboa wo mo ne emakunafo ene nkoda nyanka afi bia no ye hwene ye omadoye entuma ubetumi di abane emakunafo ede akata omu adagya so na ubetumi de emo abase de be yo betumi didi na omame no masragu Oforisuo ya anwa amani bibi ebinka ho tomatoes no ya yinya paste ni bi ana said ye wokonkom no ebeboa pa aduane a animanimu ana asɛ no emwaye orofo yempe entoma ni bi na yemfa emre saafoi no mfa enkata wo mu adagya so na me ka kire wo sɛ sɛ yesika from so dia momo number no 0598 559802 0598 559802 edi ebeba Tarawan Media anase Blessed Foster ene edia ebeba orofo wo sunyane a sunyane night market ho ene makurafo ne kodanya kamkwa akotwuro mudin saa ena nkranza so GCB bank no abro sani mu a okwa ho ena yetwuro din no na aba kumase a ewo enrom hotel enchemu wa ho ne Sompa kumase no bra betwuro din wate edintwuro na fiti ase every 1st October no wa bra betwuro din said ye beya Oma na oma makeup nachi afebu number na yepe no na asa enu todofo bre Sompa chede no afi yebesa ma ho soro pa odofo ye ko akoyanim na yanim tin ene yehwa e obo heba and medical research center odofo obo se menka njiro se oba ye nche na nsukumase fo agina tum a wotu yade se amafo de ona ase de ebre wo mu yade ben obo heba and medical research center otumi entu ase emfama wodo odin heba betes no bi abadwa so enem san de yire tuase sisi ade etuase saa no de prekese powder o de abadwa so immune booster dro mojawe anemia dro pa orofo yenkope bi ebebo yi pa prekese powder no ena me kamfo na me de amon adoato adumanu ho ena sofumame wo one ho ena obo heba ewo one sofumame kenke no ena edi enhwani mu 0257 472506 0257 472506 obo heba and medical research center nyame so mafo yawo ono ena de asomdwe trontrom som aba na wose menka nkire wo se sabre obi a nkonnua da ne shodofo otonwa yento yade hawo wakwantu sem so ye bisi basa aware sem so saa sika sem so ato ape orofo amanyoma hawo pa duru ba bia bema untumi enwo oba untumi enwo nkonnua bi obra na onyi emfama eno ti was 3rd to 8 March free sabre ekosi 18 na no cultural center wo sabre no council no koso orofo se make to a 5th of this month ye memne da or the 9th free Abrepo Junction cultural center na me catch was say nantie ni mu no obi e hawda ne so no na Nyankopon ebetumi agye no saa da no a council no so ebekoso medical kajo say 3 to 8 October council no bekoso cultural center ho ena ni nyame somafo yaw ebebo mpunimpu na watrase no waka wasem no waka che ne papa Yesu Kristo ni Nyankopon say adie bi haw bia no wonyi emfa emfiri wo so OCP fertilizer no orofo ebi ewa aguru chemical hodo ewo Ghana mamu a ni nyina ne se na nanom akuafo se OCP fertilizer na frase eboa wo mopa na obi beka se fertilizer yedi gu mfuri ye so na atumi asodo so ne atumi atene bribra na ye ka tro se na nanom akuafo na agya tum ne sayonti no me kanfu bi edi ama wafi sohwe na wo sohwe na bo mfa so a ewo OCP fertilizer nim na OCP fertilizer no se okọ aguru chemical wa se enyado na wudua anase meko na wudua tomatoes na wudua anase broni atoko ene awuo no waka akyerom se eno na wudua no be kyerɛ kwan a obefa so no wasesa fertilizer and asoso so ase na atumi asodo so no atumi atena bribra ebeboa yi pa wo sa kwa no so 0345909437 0345909437 ana 0345909433 0345909433 OCP fertilizer ena me kamfo na mede amount orofo ye ko akoyenim na yenim ten ena yehwe eyaze biligbo sonkalu kagoka from Benin
togbe ahaban keke orofo togbe ahaban keke ba wo mem enye ne na waboa Ghana fo papa enya asem ketu obi beka se togbe kumase nko an wo ye adwuma na dabi togbe aso eni bi ewo nkran enya asem ketu kumase ya odi dwuma so de ma wo manfo orofo ade bi adane wo hawo ni amane eda uso bia no eye azegblego sonkalu kago ka togbe ahaban keke beni no free ba yo na wanu se beni di omonyoma ano hye ye ka se enuro anase ahaban tete paadia na eye togbe ahaban keke wo afijase akwantempo no so osu besu Bomfa Hospital Junction ade bia yesunsunwuma bia ye fa nkoda togbe ahaban keke ye fra ba no na ofre ma no omoba kire kwan no na watumi akona so ye 0244 484747 0244 484747 and 0244 506020 0244 506620 and 0244 506032 we ye togbe ahaban keke ne ma eno ti odofo ye ko togbe ahaban keke ho na enwoma enkonkai emfa eman eya asemo eya asem kase pa ye maame no kase awie osi e man adwenkyere omra samwa Ofosu yensan che ya tifo ni afefo so ko ba si astene ya chia won because o matra ho atwen di se obe kasa se ya na uko break na oba ya na de ni die kwaso ama yenwa no mo tie yen because amre obi wo ankenye program Ofosu nkwada ana se samre nke bia one ne yere anane kunu ebu mfumpan na so za kwasi twa mi ntie nwie ono so za dwa mi ntie nwie nti ya na ede abasobode ma omo pa kedu ebia wo bia Mr. Saka so me chiao Ofosu bema ya maami asem ma wode baaye eye me omo asem ma adwenkyere na me be kyere so pa adwenkyere Ofosu on o trafide we so na se wan hwe ya de bi obi abegeto wrong ba dumre bia katacha obema se twede ye to ne hi maami asem a opa akwankyere ana opa adwenkyere Ofosu so wo hwe mu pa wo mu tie ye no ene ye ne etia no ensem no tie mu abufuo wo pa na me kasa afutu sem no me kansa asem we se obi wo a otimi so na sem na waboro no obi timi so na sem na watwa na dapa se otie maame ne kasa na wo se ne baba ne kunu bedi na tem de tro na ebra akora na ewade no de esi ye nyina chi na maame no wo hwe odo ne ba no de esi ye nyina chi wo ka bibi kakra bi che na no okọ ye sa ko huru no fo so du mrebi na sa wo ba ekwa bonte no de bema bi ba fia wo de sasabronsam na ba fie o du mrebi na wo ba kwa bonte no de wo ba bi ba fia wo de sasabronsam pa na ba fie tie maami asema working wahwa ne ba nesen fo so nya yize sao akoda sei no fo so da ne maame na so na sebe wo de no fo mana akoda hwe ne maame anim saa na mankola edi hu same maame ni o wo hwe ne maame anim sei saa no wo twe na wo de ne sinsi no maame atwa ne kakra no wo hwe ne maame anim eti mo na wo nyini nyina na ne o maame anim enye so yize de wase ne na mafo ya jamo peso mo no futigui enti sebe o man nan ya wo de feeding bot twa na no akra no hwe ne maame anim sei saa Ofosu onye yize e de san kakran na akra na nyini na wanya father love na mother love enti e kasa nka oba akra de kwone ne maame de omo fa adwen a wo be man papa no wo ye wo ho e de na ko ba maame wo maame ahwe school akodru baabi wo wie nursing sakosua anama wo kan bibi se kiremo kumasi achetua na bebia metie tume ye tra na yetu enti die ne yenye se maame twen na bibia kwa magilo ama ya to dan kefe ne kwaso a oba bia sisu a kaya wade ana kweda ya kwa no de sebe be ma ba fi maami kopam be ma sesi apa yi me ko wale maami e baifo be de be ma bia sifu no apam no tio
na maame ni etie ye ne a baabi a necessary ka akwada na nkasa oboa ne maame e wo kwan bi so wo fa akora ne na wo ofosuo bema eni nyinsa ka preba nkofie ho eti akwada yi oye odwan obai nurse ni a wakosuku oye odwan wanyem bema ayire ne to aworo no ho apagya onan asentemu amanyinsa ya ba na kapreba se obekọ hospital ubedidi ubeyeden eye o maami kapreba mafie ho na ye kukuro mponi no fesu abena nso a me se wo fa wi aburo no fesu obema wa hwe ni ntutu yem odwire aburo ya na ohuragu na ni suodo wo fa na wonya mi bosi meja obi oboa hwe ni ntutu yenim na dan wani ko ade ni nyinse ne start ye no abema na ni hu bi ne ede be bema ni nanti wo ba wo ko school no eye say wo ko show dia na letter anasa seven prejudice with me fill forms enu ti na wo ko school edum na bi ye nhwe fie nyansa ne ye nhwe de to aso kakra ye nti ma yachi bema be na me ko fa ne ba yi wanyem me wadua kapreba me ko wo nso mo ntua kapreba wo mu nyina chi no akweda ya sa akwedi bema yachi ama bema yati matutu na be di wo ma me atam esa gina wo pa bema ne chewo aba voso wa menka se michiro du mebi nesa oba bema ana oba ba se wo jimi chiro nesa se be ko tese se ka bia nya accident na bo obi na akọ no ono a du mebi ani panim de su batu tiri mo sere kwakuse me se du mebi na wo ba jimi fo ana wo ba bia se bo bra na wonte na wo beti ya wo be wudie na wo de ya wo be wu ne wo mu eya wo ya ti se de akoda wo ye ne maami na wo tese se accident de bia si na obekọ na oba ne ka ho ne wawu a nipa nanim de obetuma twadwadwo na mo mu de esre because nipa jimi fu asetre ya nipa wajimi ani trimu wo se maame ne baba no wajimi na ni trimu so odin wei bronsama woni na eni agya e de ba kwahye no maame be sa kwatra mountains abompa ye se wo bompa ye na ne yema twakuru ibi wo ho na nya bronsam bia ebu ha wa na dwe se watom obiti so wo se wo de opebema na ni eden on de opebema on de seven pro we owa kukuduro ento wa kukuduro na kofa bema ese se bema no seven pro ba na obedi du maami atam na wudina wo sa pacha ofoso ye mu bi de sa no ma ye hu bi wo ye fie za wo se ye nwa ba bi ba kofa bema bia ba fie na ese bema woni oba woni bema na ebu ni yira kya etu fi se maami wo ba bema e wo fie o se kwakulumba to yi ana memeti wei na watima bafia bafa menua ba ni nyinsemu wanfi na wo mu wanfi na wasa ba bedi mi maami atam na menua ba no se gina opa oba ma na chaw for what why Hitler I know a Russia president friends say Russia president friends say Russia kwakuka o Putin wo fo so ya wan na seven prejudice edumre bi won ma ye besre ye maamenom ene ye papa na busuapanin ene wo mo ye de nsem beto o manim edumre bi akora ne de nsem beto animu a ye nsekyen kan kira akora ne se ade a wo de aye wo maame ne kra wo hwe wo bewu akora ko ba no san be patch o maame ba so wale mi o na ho anwan wo tie maame nsem a ne bai de aye no wo kyese de okwa yie bi kura yie no sebe ne bai ene abusuafo ekura no kyese o makodi nani wedding no so ya sa kohuru no according to my statement wo me na me ni wo ya kohuru no na obema na abusuafo no edwuma bi ahwe ponkwa bodama kani wura ma odamo ade we ya ka no ebi hyikyira ana ebi wo wabusuam ana wo ye nurse ni ana ye ho anwan wutie tie ni ye ba yenwa mama no mayo madwen se o mode me nurse ni me pobi fire service me pobi asabin prejudice o ye dan midwife entimi nyi kapre because nipa bebre wadwen se me ware nurse ni de otimeje aban loan entimi me ne nyinse kwa na aw hwe bemma bia obeye sa de ne bia no eti bonkoso a unyimi nyansa se wo hwe oba ho adwuma bi o ye nti na ade ko wale no wo eti bonko unyimi nyansa na sasa bia prokuranso togum na so oba wo ye adwuma wo ye nurse ni na sabin prejudice wanyinse no
eti kaka wona wo de buanso be wo so ana onu so ha sa brabo na mo ko no we de ne Ghana fo mama bi asa ade ato ma dwim se me penesi ni me pe police ni ba ene ya sem ena chese wo ton ade wo krom dia wo ye oba na ton ade pa no ne ade dia wo kura de wo ye bodros ye mfa ho kura ye penesi ni iti se be ma no ekofa nesi ni ba na je ni nyina ne se won do ye adwumoji skanti no responsibility ase o de ma oba no on fa maneda ena o de e wona adwum o de nya oba jimifo ena se wo mu nyina o be ma de we yadu ya san abedi du maame atembe man hwe maame no ye ho ade a ofosu ho kra na etan no ya ho ade na maame ye tu maame fo no ko na maame ba hwe sika ye de ma maame na maame ne kwa sika no oje ye de be kire ye de edu me bi ofosu e ya dance ntia ofosu okay kwa bi so na maame ya gisika ne nti wo be ma no se bi nyame be hira wo bi de hye se wa fa no etasi ye won ma bebre ho mo awade ase a o maame no papa na abusuan ro mo nsa nanso be ma ne na abusuan atena se ye jimisam ete ho ehwe se ya wura ma yeso ete ho ai unim nyansa onye sa de ne da ti na meka so se ponko aboda ma ne wura mo dam ete abusuan be ma na abusuan no abusuan pa ne nim be ma no ni maame ni papa emema bi anya fie ho musa sa awade asa be ba man oba ne maame ba ya ye huru ni eti edum bi ofoso okwa awade bi asa enya akokwa ye serve enya fanta serve o edum bi a me ko ba bi se ya mitimi tena se wo serve bibi a menye ba me di mani hwade sa awade na be ko so a enum bi enya nkom se ba wo timi tena se sa awade o ni pillars na esusom ne swa enyina ampanso enyina sa awade we maame ne ko ye no from day one fifie ene ye de ye wo santi me ne maame na me sa de we sem maame no a ka me mane nko ensia wade na se ofosu enye ohui edumia bi hwe nyankopon bo so ni ma wo bia de wo kra pe no yama no me nko da na de ahwa de se be ma no so wo nyansani wo ni fie a on betu nipa aba fie na bibia achia bia no ya setre ansana awade na koso we de motwe fa maami so wabedi di maami atem eni na enu ani na nsa ena obaba ne beka se kwasi asumasi so peso wale mi o de aye wu nyina achi no ena maami akwa ko odwato abi okọ odwato ne beka che maami na santefo asem enya hwe oba ne gu eja na gu na so a ye pepa ne ye ntwa ni akeka saa fosuo na maami koya ya kayaka de okote maami wo pressure ebetuma bane kum no wu no waja akora no no ware se na akora ni bai wa fana eto fosuo so wo bagimifo na okoto se ka bi anya accident na oba ne ka ho a animani mi de wansu ebeka cho say o e na wo ne ba su ne mo uti mane nya ode because wo ye gimifo nipa wagimi de so wo ba ne wagimi se de akora ya yi wo kwa akwaje ai sika waka cha wo maame sa maame dware me enko maame ya sra kwan afira dwuma mu wonu kodu baabi na maame dru baabi ya se ja na me krunkrofo so mba me aba na jimi na wala na masi wo abrantie yi ede na wo yi wo fa busua ne sasa bikosua wo mu abusua no asamu ni mi enim se we kra na ebeba afutu so ma ne yetu ebia na abai se obi timi dia je ne yira ya kayaka de eye ni kwa di na siatam he na adu we ebi na abai eti ma me no so so pa dwenkyira ya meka san kra ni bi wa kire bo de nim si e betwa no ana owu bebre de no ma twa he drum be bia se o ma dosu na ba ko o ma jimi a especially first born wa jimi ana last born na shantem wa jimi a ofosu eni ba ko achi ne nkowu nya o mo amaka ho ne mo fa ye empaibo emma wo mo maka no na mo ntramase ya danyame ko bidin ne enanipa na branche no onfa nko ne di onim dan ewodo okay na chesa branche no wafa musuo no na onim ewodo ye kone ne Apostle Dr. Amegashi ye no mo antwetwe komo simadu emra sesesi a efise ama me ne wansa yade enipa benya so na ye yare kuro ya sematiefo omo yade omo dodo omo a na wodampam a ontumi entie
na empo onfamu aba na wafrɛ kora so akyerɛ na adwene eno tina mpempi no yeto aduru wo dwumadie so sɛde be ya amanfo so apom den ebetumi agyinagyina so doctor mema wakɔ aba Nipa bibia boko de Yankopon ogusu isrami doctor ogusu sayade osayade oyensenkyerani akese Dr. Magashi na de ye menwanwa kese baako ne se ye wono na haba no hye ne nsam na doctor so agina so se edro no won ho eno na ye mede no ne sa ye menwanwa doctor hefa kasa no firi Dr. Magashi ofiri from Manta voter nyoma won ho say ya na Ghana ha no mabakosem miehunu say from Manta for the obi ofiri voter region there o wadro ti wo monko akasa na efiri bibi amagani amagashi a ene ehunu amagaho ana omukasa ne bi say akwala kwaji ebo dabo so yes akpala kwaji nyame avo jape akwe injafia inchacha mi sofia me nenu ase ne se ebo dabo so ne se abo no de be twe ne so de sabi obe peche eno ne akwala kwaji yes enti amurani abe ma nyankopon abeyi no awie bredia ne free from mantem ne nyankopon amfa bibia anche no se adoma yaresa hahama eni nubna na Dr. Magashi wonki kanu ya momfa nsani pa yade na chese sabi sabi ebru sabekun oni dini fatana kono won ho so ampa yade bia ni asase su a Oforisuo be ma ado ani kira Dr. Magashi aso ye hono ma ontimi nsa yade ada ne da nyina ye otimi ka so ontimi nsa ye obi a wajimi ani taba Jimmy dia sabi ebru enokra na munu se ayi omuna samwa wajimi dia time because society mo agimi emfa won yehwe na Magashi de Nyankopon de adom achede na ma no enuro wowiase edi tu yade ase nyina wo Apostle Dr. Samuel Magashi asoye ne number ni twagu ewa afidie na se frɛ no na ni nkomo eye 0547 04 43 07 0547 04 43 07 ana 0544 58 09 36 0544 58 09 36 Dr. Magashi ashe no Swame magazine makru akane police house oba santema wode akane police house na ye enhwe ni makru ukonkran pumpuni mantem so wo kaso prison junction ye dan ni kwabona hafo ne mantema owo tachiman hence yo ahwa no wo ye kota crowd so a western part of Ghana wo Apanwan junction Kejebri government school mo na for so be ma unimi say ebna dano Dr. Magashi yensenkyerɛ ni bi obia ni Ghana ho ye bibidura wa ye bie maami bi bai na nani aso aye ko na asa kashim ɛna ɔno kro na ɔsɛ complain se ni sisi ɔno kro na so yade bi e friend diabetes e kro bi da ne nan ho free ne nan finfi wɔkɔ ne nan poso no ɔse bɛbo sumi num ni mfie num ni ɛna watriti na nso ɔnkɔda ne ntie wɔsɛ obi edi Dr. Magashi ho adanse ama na wo se oba na Dr. Magashi tia habai bi ena oposa na odi go nsuom ena odi kakra efifa maame no ani achi sei ti maame ne to ho na ye ne dede se de kane ye de rob bi srawa se de wo feel sa iti no maame ne ya fi within be 30 to 40 minutes na nani na so aye kokokoko na se moja se matali ye hyemin na ye white ne sisi ne so woyam haban ni bi no de sra ho maami afi de oba ya na ne mane ne nananom asoso no ne kunu no afi maami na afi de wotimi sori en wasa yama habai foforo wo ne nsem posai no ochi munsuo no na ni kuru nani ochim gu ania ne nan no oba na apegya kakra within 40 to 50 minutes ekwa wana maami ni di no ne nan no sede na asi ahonhono no sede na esi apegya no ne nase esi aduduri no afi ne nan na oba wontim fantifo maami na de ne nan esi wa wo pem o de ne nan epem ho enti Ghana hanom ye pe doctor wo ye aduro wotimi saw yade instant and instantaneous dia obia ni hono asabi se bi bro beto Dr. Magashi da
tina da bia da ye bu baby says so obi so ni mahabai dro na wo mama gashi wo dia na kire sa yese wasaka poma no wanwam aboa bia so bedore srade osuan aboa preko so ofuo so be manya de obeto aboa preko da because ono ye de wo no amagashi sha ase say nipa ya de no wo tender age wo 11 years because ono ye wo na habai so nsem aye ne papa ye friend Kofi Gadri ene yi habai no edi na wo twetwo ene ono an nsem bi ehwe ma na ya habai no de koto na archives up to now habai da so ho enti Dr. Amagashi na sabi eburu yenya no na ase yenhyeda emfa no ye young guy no eniema papa wo ye na nya grow diabetes, HIV, hepatitis B, prostate cancer, liver problem, eye problem, ear problem, and menstrual problem, syphilis, gonorrhea, and spiritual problem, anemia, and elephantiasis. You can't elephantiasis that sabi be brunya was no. Aye yade be a friend JP. And on sabi be brobi two be a drua. Na say be nipa ni no kokotiem na nya won ntina ne nan no na aye kakraka JP no Dr. Amagashi wo ba say pa otimi ma wo nan no utimi de si wo no atete ahaba bi de agu ase de bia fa ho wo nan ne etimi etwe ena wo na ekuro ye diabetes ye de da won ho amfie bebre busumi bebre kuro no wo matriti enko no Dr. Amagashi de just 1 day 2 days etimi tu kuro na se ma ho timi ye dai eto eti anwrani abranti a wabepie o man Ghana mu oba ye na nsuruma ni bi kopie ka so ebi su kopie tachima henso a ebi su kopie apawan junction ye kajabiri wo takrade ena bi su bepie so ame magazine makro no mma ye nyina ye mfie ni nkyere na so ye na wonko no omwaye na mema ni bi so aba da birijo ena mema ni bi so aye sabi o ma ye se banku ahone nkomo no ema ni bia asetena ya sabi be ma ye adwuma ndo onim so ye adwuma so da wo se tem eno na da bi me ba me kan bi se o ma ye se banku kase no ana dokron bi a na efre ni chirotumi no eno na o mo yam kenke no so duru race cross wa dokron no o mo yi ni kakraka se no o ma yi hu ura no mo tam tuma na chese tete ye morning ketwa sa na mani bi o da ho ase tem Dr. Amagashi se bra no ma woduro o ma hahama ni nubra na sabi efa bi kwese hye baabi na ye de eti udwumadie mo de ede na babro no mpokura wo mo so wa yire pawa ne benya no wati ni dwumadie mo de ede nkwa wo de won te de bia ya asem toawa enti be ma kura ho anije no nya bi enti ama be ma no kro ba wo hunu so ye adwuma so nya enti yesi wo ye afanchai bra na o ma wo bi aye 0547 04 43 07 0547 04 43 07 and 0544 58 09 36 0544 58 09 36 Dr. Amagashi ye adwuma na mu ni nyina me so ba santimantem a wo so magazine makru wani akani police house ni ne din hwe animu okwankran mpumpuni mantem so a Dr. Amagashi wo kasoa prison junction wo ye kwata kra de so wo apanwan junction kajebri government school mo sanso na ye kwata chimanya wo hensua bebia brigade fo no wo ye adwuma na mu ni nyina ne se number na etwagu wo TV yase ana me boboye no bomadia ne fa na wo yade bia da house sunsumo ne honabo biara oni Dr. Amagashi nye dai enche na won ma wo ho aduro ema won so anigye ye de enwie peye ofo so ba ma wonim se mema na fo mu ho adwene o bi se de ba bia aduro de o mfo mu se ema adwe bio ema obi nwe because mema ni bi de o mu se ba adwe ema obi be fawe adenti na sanse mo se ba o mu se o mu da Apostle Dr. Amagashi ase because so Apostle Dr. Amagashi ba ye no mema no o maso omre na o mu ayi o mu so e bi o mu nye adamant no o mu nye tintintintin no ena o mu nyina ho no o mate adesi aho na eso o mu to dame aho no o mu to load ye kan dame luludu ayi sunsu asem na me kan adwo efiri no nwotwe no ndu ekọ no aho na mema ye o mu dia aho no ne o mu bọ no because akwakọ fa duro baba mema o mema atwe kom ayesem se enwa ekom de ne bosome ana bosome nsia nwa woni di ye no o ma oberma na yaba renchen ne gina so se pampe de toso bi mema bi no so bi de potokase yesi wo mo berma na shrinke a ne chesa ye de ehi o ya ho hwe anya de enyeye ayefia ayese wode sai enkuruma ayese zonsono
che bi sabi ebru ayeso domre na ne kusku ye di twa wa hwew anya adwuma bi ona mo kan kikwa ye ka be ma nya be ma ne kokoso nwi na ni soso ne simo gre ne sunte mu nwi ne kokoso tre ana wo so wa wo ye tuntum ana sabi ebru na furu eso ana na furu nya da yenso eye be ma otimi piepia oba ma oba timi bone nsa say agis ono ne friend say be ma and apostle Dr. Magashi de ha wo nyina wadi amaye enti wo ba ho na wo pe ma gunde ope aprankam ope odenke ope mantalabo ana ope dema Dr. Magashi de bema na demo no enu bi na doctor fo na wo mu wane nche Dr. Morrison ni Dr. Kingsford o manu ma sese di o mu kura ya ye hu ti o mu ba no mo ba wo ma nem sabe bi brat obi ese yade bi aye no da bi enya yade eye mema no no mo wo enti Dr. Magashi aba ama mema wo muni suo nyina adane de o mu se de emema no mo ba da bridge mu ntim bepi mo yire no Dr. Magashi aba ehwe ti yemfie ne nkyere na so ye no na wontimi mpegi emema sem no ntimi nya da ye maye obi osoro wasi ni sisi ye ne ya na chiri eye ne ya na chiri kase ne honam nyina ye da ye ne ya yade bia ye frɛ ne de echo echo ye wa ye nim dia se ya de Dr. Magashi di wotu ase na sabi ebru o mfa se kai eno nso o ma wo hahama ne bia ma de bia ye de akosa na wanu no mu bi na odi bia ye de adware de odi dware ye sese sunsum bi na sabi obi kote mobro de ntwa de besen wa hem wo de pam ni nyina adane ne de akọ na ofoso be ma de wa Magashi ho a ema ne ye soronko wa bibiduro mu wa Ghana ha yentie abusuafo eni se ono yade na wo de abetena nanim no wo hwe hunamani de na ye afidie ahwehwe onipadua mu no no wo se ahwe sunsumu no bebe gina nsem bi ye Revelation chapter 18 verse 6 wose muntua won kase de otua amoka no momfa mo ho ne mienu ne miensa so mfa ma wo mu enti nipa bia ono ye na dwene se wakose ba bia to yade de abre wa ma wo so fa ne de ene ye de wo se efata owuo no Bible say man adan okay enti number ne 0547 04 43 07 0547 04 43 07 ana 0544 58 09 36 Dr. Magashi wo enkna pumpuruma to wakaswa Prison Junction ye kwata kra de so wa Panwan Keje Bridge Junction wo ye ko what they say Tachiman so wo henswa sa so ne ye ba santema Dr. Magashi e wo Swami magazine macro woni akane police house ne din hwe anim okay ye ne Apostle Dr. Magashi na etwetwe komo no odofo ama me ne wan say yade ni babenya so a na ye yade kuru ya yenkoi na yekutu ye yade ase dokota ye beda wase dia na wotwe sene ye be san enso asia the nations anka ya already nshira nipa bia wotie na onye obi akese empanyini se ni owo bakwase ano ya omre se di otete no na yi mpanyin ka se to nchen so a na twa konkron so akase eye onipa bia wo ododo nchi no ya na enijie bia ni homa no indi abrabomu no se wo kwase a ya wo kwase a abrabomu no ya na moka akiri wo kwase a abrabomu no untie futu diniema bobom so baya yate wo de ya ante nkwa de nti eya na eba ne sa ne nkomodie no ayaya obatan bi adone ba na sebeta frache oni panyini nsu nya asema ya na panyini gine de atum se wa yemfo so no so ya na ho na dia na se de yedi eduma se nipa ne te ha no ya na akono firi se ese maami na abeto ato e de ne ma brandie bi be wura fie no anyi mu bi ba ono a wa mehwe akora no no wo ba bi no sa wa kokoduro be de abusuan atem na abusuan so hwe no e de ne siye e de ne baaye ndi eba ne sa na aye kwasia na nta twene ubomu a ete wa momu nzo so a wa waje akobo nchemu dikakra me de meka nyina meka e de agina eye maami se benia ne ba na efamu no maame ne kura ni kunu ne hwan na sabi kunu o ware ne kura ono so kwan be no fa so nya kunu no ade bi wo wiase mani fira di keke mahunu na eye ho maami obe ware waje ni kunu no awo ba ko no akofa foforo definitely ne ba odi kan wan kantim sa no no so be ko no maami asabi oko ware ni yetu no funu ndi ode ne peko ye sa maami ne be wo a definitely ne mamu no obenya ba ko no so kwa ware ya untimi nkan asem enti no nka maami ka se nyina ne yahunu se ono koda kwa be no so fa so ko na ware
It is one also anti dia, then none ye ugo na uchano, e be na abo babano. And Diakure Jimmy Ben Kwan, where Jimmy will be as yet. Na sabeta fracha be ma benyem wan hell, o ma me ne hell. Na fedie, o hosini wie ya, be mana saba, o si mintie me ma me asem. Me ma me atena se ahwe me, bra wonye media me hokoye. E no be dis ama me natem, ampa me ja me ma me ho, ma ngopa me ma me twese bi kuna be didi natem. Edim di ke se sire me kunu se wo mra na sabi o sabi. Togo kidnap bakora no mo nam nuru nyina so a, sa de we ebesi. Enti kakra meka nyina ne se abnante na tu anamo a etesa ni mo entimiwa etete onwera pa bi a ifura wo edananim na obetwa atwa so ababiem entesa na mami ka ne de na amana ye de sesebe Asem Mpe Nipa meka bi mano a no no nso asesa na de ni bi kwanim guase ye ba ka abusuya no de ka fie ho nyina ye mfa ne se maame ni mpegididi ti maame no ni kunu a mema nso so nkwase asem so ngade wi be ma begina se mema me ba ne nkosa aware no me pa che woni abusuya a wo fafo bi betima pia ka che o se wanyem ye ofa ase wanye wa mafia mehwe no ya hwe na wi wasa ba bedidi wase atam ni nyina mo se kwadia ware ye ntena sa awade ewem eno so sa abusuya ne bi ni wa na etimitie nsam sa de a ne ma we ni mienu ahunu se maame na asem ne mu oha sa na otia de ne ne fie ni nyina mu oha abusuya ni nyina mu oha etina ma sa de wetimi bowura fie obe because ye fie ye so kwase ya so sa wo se wonu obi banyem ahwe no aware ye du wan na ebetena sa aware na se wan na ebeje sa aware no wan na eba besi sa nkonwa ne de amawo enya adwuma be ye impossible where family and me gidi so nipa bia wo tie bia nim se efie na afu no ye benya bodam ni ba ku mo be ye ofa anaza se wa bia beka se sa nkwase asem yo me bo aboso ensi da na ye de no mo de o motena ma we nyina besi a se beta flache Asem Mpe Nipa ne yehuna mane ndimi de kakra me kan nyina ne se maame no asem bi be wo ho bibi be koso ebe ma ne ba na tu anamo etesa sebe oba wa bodam se be ma anhwe no nanka wo kwaji ni sika onfa ma be ma ne so onkoji ni da no matter ne be ma ne be ni wiase odi ne ko aduro so kro oba hunu sika na ni ba fie oba hunu sika wunse na adwene dane ntinka be ma wa ye ni sei na wanya ni sika na onim se ne maame ahwe no no asa da na adwene se chinchina da massive ma mere ne mefa sika ne nkode emu ya wuram kakra This again, why yes, as I want to Jimmy so kakara say abraba ye bono from end na hoda. In the service ye who was many subim. Now sabe be me sen go do pe wi a ge wie ba bia wo ma make again. Now we she scars me go tama masa be me. Ebiem yaw. Ebi so na baba no kura mpesa ne ma me bebre. Koja me enkwade de so obi atimi ko. But ye ba na me kire nipa me de koma no. Eje no so na ho no kakra no maame no so awura mu ntem dodo firi se ka wo ba ne nkomra ne hu sesika yi o de maasew okoye ne dai na ne awo ka waka e bia ba bi yete no mo ne ben me utwa kwan no kore ha me ti ma gya na ase wo ha onkonko jamia ke no so nya asem boni bia ke ye ntwen ne ye wo kwaji iska na ba de na wo de ba ye ne ye hunu se oke wo de bra na ase wo mo wo de bra sebe ne nikunu maame anya bi na nke akeka we no mu nyina edika kra me wo kan ne se omunkomo ne de emu awuram age hia omumienu no pa adwenkyere ne yatima hunu ne course wo fie one ne yaw obi timi nyem obi ba at the sport abosa maame na start atem didie ne wotan be ma ne mu odu se de obeba ne mu aya wan kantim so benya akasetia so owobi so oni bie so oni hia nyina mo betimi ahwe no yenim yenya hunu ne oyede ya adwuma ye kan ya na adane tan ubosa adane kasatitu adane atemnidie so okohia nem na amafu omumu ade bia ampa wanye mo bade ba se de wusi kono ide ye mesere waduane ye mesere wunsuo ndi se de wa start na the time di kan ba wu ekobasa respect na di kan yera wo fie ho because sabeta flat wa ware oba na be ma bi wa wo oba be ma bi na be ba be wa no ndi se wo expect adwuma bi no wo hunu se adwuma nchese ntimi hwe ba ye ni mo bi a wakofie bi ma no oni kapre nanso onya kwa wo fie ni mu na afi peduru ye no na niema adane o na ehwe abusuan nyina ba nsiwfo bi nim saa said ne bana ko school kese abobere duru ba bi de na nke expect se wo wanim hwia zo ofalum be na ebe fa no ndizo abefa no ni kapre nya ka bi na ade besi wa ye start time ma wo hunu de no ko hia ne wo mu ade a o masa atan ne mafam nya huhu o meduru fie na amene nam ne so meka ne open nche no obeka bi ya kire wase wo no ekoba ne sa report o ya asew na se yetima didi na tem ba de ne ko ka papa e manage egre enu de MP abonten anganya sa yaw onipa bu emuade nyese wanyem no oba fie da na no de atemdidie nam
wanyem oba no abo awia wo fie da no a wo fo umuye ha una aso ye stubborn said ye du okra wo pepanyini bi akwa akogyawo na ye de na ne panini kodina fie wa ukodi atam ndi nse wo ne de na hia no na ma akra hu se fie a me be o mu nitire ndi mi so me start bibi di akohia o mo eno so ye asem sebe ni aka ja abo France so won amfa ne yie mpo anhia wa o ma bere o mo ya abatan ndi o ze nka wo mene na wototo ne ma ye prove o mo wrong se o mo ne susu se wonni bi mpo no a wo di oni ba bia na asi na nim ya betima ye eno amete asem bia wo sigume akura suko no mabia wanya 80 years sikani bi onya ne ba bi ko okuruma ne kachi na ne ba ne sa akura no afi na akura na nya 80 years oko SS ya na one obi akwa nyem one ge ne ko nyem ye o maame da so de ne ho yes of maame o sikani bi ba papa na wu ana akura no bomu ye de nyinsia ba akura nse ne dia jese ye ne maame na ni wu se de otie na ne ba akofа nyinsia ba endi omo nyinsia no aka kire oba ne papa so omonyam oba ne papa de abufu afa ne bana kwotena akura bi ase ena young boy on na nyem akura echiri hwehwe girl no wonwu agya school wo chiri hwehwe no wonwu no na we no mutin wo kire no se akura bi ase no wo ena okọ hokoto akura ne papa in fact ga papa ne pa akura ne bura no ena ope obi wo akura na ase de koto papa na nim se o maame mu na se nye ono abo ndi onim se ono a omunimzi woni bi ndi obehwe ndi no mokasa wo gya school akodi mate abehwe akura di papa ne nka ni awaye no ni obegye no edi papa ne ni akura na ye na abeto na akoma so kakra batesa ye ne ya digo ye so de cha akura no se dabi wo hwe so na ni ambra na so maji 30 minutes otimi a beto obedi na akura na akodi mate 3 months enya 30 million na pepanyiri bi woni fie wa amone maame amane ye edi akoma papa na age ne ba tu ni bi se ono ana ne de ndi obehwe no sa akura we be fie no wanka ntima Ondi kapro ko school ninti no o de fun na be hia no ono so hunu na koma se metima ya ade no meye mesi mebo meye sa akura no mu ade obeka fun akire wo because wo winter so se ma ya ade no de me ya se urade be hia no makon akomanim ene watima to ne benedi wasa starting school na woko o ma me munim se nko yi o ba akura de ko school kakra no wa break abedi made no de hwege no fama no ne nhira nkanyame ne ma me nua papa na ne ba ne ge no ni nua wa abrojo ntimi nwo na fedu abaso obefa sa akura na adọtọ no de na kwa abrojire ene boy ni bibi nsima no ndi life ya mo me yemfa se de ehunu nipa se de nipa ba ye nchen kakra ndi ni botom enko approach so oya nsa odi ni hia ho ya obeka fun obeka so omu ade ba ne awode ye no na ama na ye sa edi abrante no ye ni amo ho de wonsua nyansa mfim na awofo no so fa se nko yie no omde bibi kotake na omunya sa na abrabo ntimi nko na nim ya okay adwenkyere no na ye kyerɛkyerɛ no me ogidie sɛ ye maame no watwea ba fidie no osunwane awode watwea ba fidie no enkomo no ye mede enya branche no so ba ya eno fiti ase bedidi atam eno so ya asem foforo kyena ye ne maame no ebetwetwe ho komo ye nko computer so adwedie emra sisia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so ko abrochio Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwentu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and se visit in so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure
secure a good job in the UK. You should mention a crime of Kumasi as a labor runabout where Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more mature for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenye medru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazi duri in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano what she during san. Ono na yeza ye burukutu ginger factory for no. Sesia burukutu ginger obo godru nyina na mabe from free in a computer sim. Why a burukutu ginger ogu sashim jajaba burukutu ginger nyene wo chrome edu drinking bar wa bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor awu no no wanchemfa oye burukutu ginger cheers into wo so na way from the bottle ana yi sashe kor na fa posoto ano burukutu ginger it a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside burukutu ginger very mensio nomno nyansem enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wafafro saa adwadie nkratoi fd ahwem agya tum se eye Onyankopoma asomdue nka mo nyina sɛ ne Awurade asɛm ka ɛwɔ Malakai nwoma 89 ne yimu num kosi ensia no ɔse mesuma odifo Elia mabremo ansa ne Awurade dakɛse a ehu no aba ne sɛnti na nyamesomafo Yaw ɔda asomdue tontomsom ano ɛto nsafre kumaseman asanteman yenhia ɛwɔ out of bondage walk ase ɛda no ɛyɛ memenda October 5th 2024 anopa nonsia yenante efri abrepo junction akowie ewo Kumasi Cultural Center afenso every October 3rd ekosi October 8th 2024 shianyamesomafo Yaw ewo Kumasi Cultural Center abra oye counseling wakwanti akechire yare abobo kwaware ache anase ohalbi a uwomuno for waniche Kumasi Cultural Center frey ewo 027-712-6308 out of bondage walk ya jenkwanaba. Okay. Yenko ni. Odofo ewe ya Sompa Asem Mpe Nipa. Medical council say omanfo etumi de onsem begyan no mepe ho adwenkyere. Asem we Oforisuo ne bae. Nemom yemusa ye ho se bibia nkoka papa eduru ba bia nye grede. Enti abrante no ofiti ya no kodidi maame na temwana. Mi atemdidie no mama fo kakra enti na mafiti edi free ho no. Abrante no sabia ku sabia nya ado na adwinum kano no free ho ano kodidi maame na temwana. Abrante no so anya de okodni moba no akire nyina no wantumi anhwe no ne nyinse brem na awo brem. Enti yemuza se ababa wanu ankasa no maame no ba no so wagimi kakra na. We na asem we biwiase etie maame na kana de ede e dokodoko e frem dodo eno tinyame ya adomu a mema producers age ababa one number na yaji abrante no so number ne ye no matwetwe nkomo ne ehu asem no ani so yie efri se akwa se maame na kana de na ne de no so ede dodo eno ti producers ne ababa one be din nkomo na omni abrante no so adi nkomo na afia pa asem no pomasi bre. Yanko na yene Dank Natural Health Care Complex enko twetwe nkomo emra sisia. Yaboko. Dr. Amame ne wan say yade o. No crap. Ni nipa benya ososo a na ye yade kuru ya. No crap. Dank aso ye say. Oh, hoboko. To sa wo no. Na obi ode ne yare ye ba nso nya yaresa. Na nsa mi busa ma mi bi. Na se kura metaika. Na ose ho ya hotofi ba ena se maame na o te dankas papa yi meten so amasore no apagye nimu ose ho ya hotofi ampa ifrise me yade amede koye ose be 5 years ni onte yade ni kan bim na chese adwuma so na wo bo no sa doctor yade de utumi tubi ase
send them sayade krade ne wotenete kra o de wo ye expert sanity and sa ye funu yade yi ekuru ya osa no enso krade ni nyuro no krade na kuku ase ho amasa kuku no Dr. Kuku no yade fon yare fon pa yeni hu nkomo kakra medasi on se Kuku Nyankopon boy ni pedua no wo ho ana affordable no akogya wonan na entini bi wo wasene ha sentini na ehuhuru a yesu anya Kuku ha ntubun se obu a bra dodo a wo de koto no ana tama sentini ho no nti omo ta pegya nade no eye easy so benya Kuku oba nyinsan a because the pressure aba na sene nti no emre so benya Kuku obi a okoto egyanan so che obi won mo kokutu egyanan so no kokenkan graphic nyina because when you constipation and also the pressure to na sene na ma na sene yi no na eyekese na de omu ni se eyekese sa na afi ukugya wana na emia no nti emia ne sa na yesu wanya Kuku de bi mo ho emia ne sa ukugya na ya wochim sa emna na mugya kakra ewo ho obi so amugya ne ba bebre se mugya ne ba bebre sa na ma no toye ne ya asa de ne start se ba sa se Kuku no ashase eyekese Kuku no stage sinso ho no ntubo se ebu won ma de sa na nti na atwea ba wotokwan na no etweba wotokwan na no pe na abehso de sa atwea ba wotokwan na nkan se ba ho nti ba ho pe na mugya na ewo se nka ba ho no na mugya no eba enya baby nkunti na begina ho na ebegina ope na pai na mugya ni firimu ye de ben na ebento bu okura me ba ya matena si wotena konya so a because Kuku na twea ba no to ninti no wontimi ntina konya no so yi na ewo no ha ebasa na emu ye ne ya edede sa na asase etre to bu on ma sa aba no to no na fa ye no to kwana no nyina na bebro ha mistake o me ne se basa no akutwa ukutwa ebese aba ukutwa ebese aba because ade no wo otokwana no ukutwa ebeba nti also onye duro betimi a solve problem no inside your system na shino na papa bi wo breast was wo twa ne be 4 times utwa na ba anu bi che ne so omla aso ye onom no oba ye pe na ye man duro onumo duro no pe ana eshedabla make papa na make na asem satam ni opatase 2019 onumo do no we beti ne onko ese dubia afi do ye okay eso kanene na nke bobu hono ma ne de etimitweba okogya na atwe aba no to no de ade awo no epiako opiako mu na ase atwe aba no de ahwa woni to be hono ma se ne kokobu epi sa de ni nyina ye Kuku na de wo haoba na ade ba ko ne se sa ye hereditary o de se eti obu a ne fie se Kuku woni fie a ye be wo no obenyini no so atase enya Kuku ni ai esa heli treaty se wo fie na wo so papa na o ma me na obre okugya na ya obre wa de mu o so hu se wa hwa wo so betmanya aba benya Kuku ni bi ye de do bi ba ya na fight Kuku pa ene nkofo bi ni betoto ko Canada obi kwa frɛ me se wa beto do mi de ko Canada autumn what the boni be at to some good you good it is a Canada for you from can say a drone buono a be $5 I say say the interest is really very powerful now so Kuku pa na so buy as you on man you were in Rahodoa you define the boa and Moko na shakra no why free yes oh you want so who could chat as maba the problem ba anya de who could try no problem no wa e be so baby no be twa ma fa bedu baby no no abregu to anamone bra danke ba compress Kuku e be boa ama as ye tukura na ne Dr. Kuku no aye kan no na no so ye yade bone yare bone bi ntia yare bone so e kan tini ani pedua no bi ni pedua bebi antini wo ho enti na wo de ade twa bebi a moja de be eba because moja ne na muntinim na eba eni se ka otuntini na e affect na enti no problem be mu pe na affect other organs e wo ni pedua no because enti bia wo bebi e kotoa enti be affect other organs wo ni pedua mtu bo safi betma mo sisi ayo ya e betma ma obe makra ntini ne dwuma betma kofa ne ma bebraba ene ma de pe bebre on ma so Kuku ye wa na aka wani ye tie de san se enti bia e fa wo ni pedua mu ko wani no akoka no what I say akoka no na be ma wani ay affected e betma mo ni pedua other systems ay affected into one hwe ya Kuku kakra na wonya ne betma kofo how be break about ni pedua no ma won hwe kwa se be about ni pedua no na ho de se be ma no e wo fom na person no maduro bi e be charge no na on maduro na be charge no so on hwe ni status on hwe say the pressure to say and ni pedua ante say no betim do ho aba an accidentally lifestyle obi won ma onye hwe say yedwuma ya ye what fa ko
na also sorry a wonya time a be exercise so na wote fa ko na wonya exercise an kakra no na amma moja no entimi mfo yie no na de ho ba na kwa affect wa adwene nto ahwe afa no aba benya stroke na sa na obi abenya stroke obi be fe ni TIA transient ischemic attack sa transient ischemic attack no ebetimi aba na no akọ nte bia na joda ho abo se on side titritu na titriti wo one side one side no titriti for some time na be 20 minutes na afie jai ye fe ni TIA attack aba bo nka ye so ahwe ya obenya stroke na ye memu a nipa bebre nya sa TIA na no mabuo mani aguso chese obu na ni guso a o mpe kwa obefa so obe hu se de na me nipadua ne ye sei yes I na ejai na so nka bibi ya ba na je bi mpo be kompa ba koda ase se me nka me yenye arewe na anya ama na so na stroke na ba nkaye na obinya TIA betma take 2 years so betma stroke tunya TIA from that time now to 2 years so betma stroke into bu anu guso and the ho twel betmi aba enu nti brebi aba so ni pedua no side yo tititi wo ho ase ho fimfim na ejai uma upeja won sasa o breka kra upeja nye ya na ase ejai no emu eni ngusu tu anamo na cheko ni pedua no obu o siche yale o pressure on cheki ni pedua no denim so obi de bia on de okoba de bia o so on de check up do nye bi da krope wa hwe abeka dem na ognya stroke no so edo ha bebrel ade ba ko ma stroke hu pa de se stroke no se ye oni pedua no na wan hwe ntuti a chenyina na oni pedua no na kofom because one side amana functionless and function into one side and function ye me wo nyina na dwuma ya akofom into oni baba won so no afi na sa intini na strangulated moja intimi nko yi na akofa problem na dia bro into obi o stroke obre obadanka de ye ma no no se ye di kan cycle wa adwene e ma hu so wo beto anti ya so e no pa ho ma first day na be bari yare ne tsen kra wo fu onko na wanya vem so yare ne beko am sana oben modu na anu sampa na yeko because yare nyina no psychologically na hani pa adwene nti ebe mo hu se yare ne be kwampa so be kono mo se yare ne ko nti obi a wanya stroke wa kadema na obi o yare ahodo ya bobo so ibinu e de ka cho ase tu anamo ne bra pechi no metu uba pechi no metu aso ko dank ba complex yen na ne ye be sa stroke 01 75 56 and 0266 59 33 0266 59 33 na ye root cause of yare no so obi nya stroke then no fast stroke ne bae ebia na ye nem yare bi kura onya ye syphilis bia 120 na akwa na damage organs ni bi na akofa sa problem na brain ye behwe ebia na pressure ebia na high cholesterol ebia na diabetes ebia na ye nintini na amwamwa amamoja nintimi mfo ye behwe sa nyema ni nyina asana ye de dru account ye the root cause your whole root cause na ye free wa then you will be free into obi o yare bi oni ni pedua mu no de enam yare de emfafa bebia stroke any niema ye constant fafa bebia urinary tract infection men fafa bebia wo men fafa bebia but modia blood thread we do thread junction wa wo se me kwa dank eba ofi any dank natural head complex doctor ye krono nem san yade no eno de in so ye expert and there no doubt amam for do no one beje number na mo gidi so mbeba doctor na eduru babia wona mo twetwe ye nkwa wo ye ni pedua no ntina de bia ka kire nkofo se tie wo system no wo tie wo nim se de wo system si tie wo car su aso nim se de car ni susu nda cross park car na car ye hwehwe wo be hu se problem bia ye de ben e na maka na ye sa etini pedua no wo de oten kasa wo nyareba etwetwe re kese bibi wo ho problem bia ba check out the credit problem ni ye de ben e baaye etoda wo bo se wo be hwe na insuo kra na short wo ni pedua no etoda so be hwe no na e bia wo ni pedua ni here rest kakra etoda so be hwe na intini bi se de moja ni sidi efu serum na enkoyi emi amadamfo ono a drive ano se asem ho na me basabasa ana ode ka wura konfa no che basem ho na me basabasa owura wo ampie biem ye fa fidie ncheko ye hu problem no ne solve ma enya sa wa hwe ya obe hu se bu tu wana mo na ye too late 0 ana 0244 01 75 56 0244 01 75 56 o fe na message so your WhatsApp o do pa
Shall results be our and our voice note fasten there. You better also know what you Okay, Yane Dank Natural Health Complex and na ekwatwetwe enkomo na Dank no ama mene wan se yade nipa bi nya so a medical catch say yade kru ya obaye acheyi na enipa eda supu ekwaje ayarhwe ahotofie na yefiri ebae no orofo ma menu a ode na sembeda se opa adwenkyere no sunwan na wowo na asefem kakra se bibia nkoka papa enyi grede eno ti kwaku me pese producers ne maame no etwetwe nkomo na one ne ba no etwetwe nkomo na empokura no ye ne bema no de ne koba ya was to be otumi twa na da pantesa ya me kan bibia asase yetimi nya na ase nya ne ba ne ka ho a ebia yesi be film da no nkomo no be say different all together yetimi nya omo nso de ne yesi poti ndi otimi didi na ase atem anase ye nya ne ba ne sa den na ukuna didi u maame ate na wo pa ukunu chewaja wo maame ho a o nkomo mbe sa aburu so akire no ebe ya ase film tema producers ne say adwuma mo nya say adwuma ne ma enka we ho ne nkomo ne nye de Okay, yanko Nana Godfire. Nana Godfire say yesunsum nyuma nko adea ne yade sanko adea yemfa emra na so ye. Orofo Nana Godfire say eye court asem na eye promise and faith obi abodua. Na obi so be ma usika enso ade adigwa. Na obi so say obabua wakwaniase nyina so ama wobrabo akonkaya na spiritual marriage galam say fo so omuhiamwa yade akwa nkro nyina na wo visa semu nyina no yemfa enkoda Nana Godfire orofo duru ba bia uhia yire uhia kuna na wo bodam wadwen no eya asaya na efom yade atwere edaw so orofo na Nana Godfire say we nyina no esusum sem yemfamra na so ye na enyoma enkonkan ukunu etetew duru ba bia uhia mwade free dasani ho Nana Godfire say diabetes stroke ana say asthma yemfamra na so ye na ontu sayade na say deku na onfama obo hu akrowa offense akwantempo so ho na Nana Godfire odini djuma orofo enkonua dawso agese onya obi o hunhum aniwa na otumi etu ase na wode ama na hunhum aniwa ne hwan eye Nana Godfire na mekamfo na mede na ma 0537 309 069 0537 309 069 and 0598 709 915 0598 709 915 Nana Godfire or fenso aquantempone so a buon akrowa yanko nesusumse bia yemfa enkodano Lawson beverages or the Lawson herba Mr. Bedwaso Lawson local Mr. Bedwaso Direma capsules Direma bitters na Bedwaso twitwabi bobobi netumi etimi edi Direma bitters no amafo achia tumpo papa de opebi atonwate somfa so a yemfre wa homa we so 0242 133 577 0242 133 577 Direma capsules and I make for any bitters amount brukutu ya bema so ni brukutu akakado na imuma se tenkoma ponto na bedin to ni na brukutu betumi aboapa uri fiedu nwotwe fo asem koso oba pemfo fo asem koso Food and Drug Authority agiatum ama yesi etumi etono member 0244620294 0244620294 bia di order for one club bia one club yankope club ye nu bi mobo chale ye twitwa bi ye mobobi wa bra ye kwakodidie no de okan mu no amanfo se de pa amanfo kwa ye odwa so a omfa club ye eni agro kra efrise ono a na ye ho advert ye na obobobi na otwitwa bi na ne ne ogibi se na yonkofo ho na club ye no de se ono na fo di table a emankomo koso baba twitwa bi na nyoma nkonkan pa uri fie du ngotwe fo asem koso oba pemfo utimi emfo asem ko club ye so orofo magiatum na ososo yenkoni ko twitwa club ye ebeboa kama pa omna samwa mampofo e chama ko joba gizine wo meta case o chama fojo ba wa monchano oba Ocha weekend. Sa ukoko d'Ivoire Friday ne samedi joie. Do oba wai monchano. Fojo so. But if you can say be say what's a tower?
no tan wachi asema maami de betu dwa no o de buy se nche na adwenkyere tio sebe bon sam ko frɛ na se ovozo ene tititi otama ye owiase ne ade baabi wa kwakwa edi nsogu zo na so chame kwame o se ukɔ wase fie ana ukɔ yiri fie ne ye boss to a ye din na de je wo yere sebe mpedwa na bibi na oba na hu no na sebe ne ho ye wakɔ no akɔ se ne pɛ na o gye no ofosuo baabi asika obi ye mfa de easy saa baabi oba ofisi ye odompem o ne mfa de easy saa maame no de wo ka no etimisi yedi bia yenim nkrofo bia wo magye omo nkrofo ma boso etie de maame de abeto dwa se be ma no asem bi kan ade de maame ne de beto dwa ne yegina so because ya hu bi pen to what sit down no ta wachire because masa wa hwe oba manadu baabi ni nyinsan wa hwe setesa maame ne kura no wo deserve take decision bia wo deserve etu de enko anim na wo kira no ye be ho adwuma na minim se bende bebia mjana mjina no okay nyame adom a wo kira da na ejaba enso eye ni papa yi wa santima pon ejaba fast food one ni nua chakademos ekina na yeduru omo papa etumpam e wa sante emampon jefu asheli dodo no afa ne kwalam ye chia no pi e wodwumade we so 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 na mame na sem na wode beda ye no yenhwe na ye ne ahwefo ne atiefo nyina so emfa ho adwene asena producers be ye ho adwuma ye ne ba ne bedi nkomo ne ne be ma no so abedi nkomo na aya na asefem hello okay ye yanko yenim okay ye yanko yenim oko Asem Papa. Okay. Hello. My Joe, so mammy, baby, I'm free. No, okay, you. That's all, my balance like I never more fun because my media it's a power, yeah, no, okay, Osei my meno elsewhere casa. Hello. Yeah. Adumo, entima neso kakra mami wadaroma. Yo, fosu, you can say, Apalani mom de wanye ni yi. You can say, our red sometimes you know about on power red the next one oba beman or person wearing a do open away. You are from Obana soon young son on Panama Mitchell. You can say, Beman, I would in it in the death to see at any time. It's one young son on Panama Mitchell. No, only Beman in a Panama Mitchell. No one died or more. No, okay. Hello. Hello. Oh. Hello. Hello. Ojina soso. Hello. Okay. Hello. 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 Oh, network in your hand. Network in your hand. Okay, omna someone. Our first year kwedi na yemfa our kese pa epim and na free our watch town. Nyame adoma memory day na free oduyefo all warrior na mata ya ne papa posegu ni nua ba ni mpom eye mata ne maame nyame adoma memory day be ye kwayansi ye kese ewo stadium mascarpone ho enya asem ketwa memory day be mata ya ye friend maame sami wada fom na maame wada fom ni nua be mane posegu inti ye ne nua be ma kwa mi show ene se bi ekogya no na ya kwayansi ye kese ti nyame adoma memory day be enya asem ketwa ewo mascarpone ho na stadium mascarpone ho
ɛnyɛ asɛm ketewa kora. Okay, na wɔtwe deɛ na ɛyie no an yɛ keka kɔ no pani sɛ kwadwo ajaba fried rice asante mampon ɔne ne nwa bɛma chaka demos ɔmo papa ni mpompa ɛna da fam no nti no mede mani monyam kɔ akɔta akyiri ɛyɛ dɛ yie no de ɔmo de club yɛ so bɛyɛ na kwaku maame ana papa wɔntimi ho gari mfa nyɛ yie no ne nso abɛda aba agye sɛ club yɛ na ɔmo de agu na de agu so no club yɛ mɛkɔbi mɛnom de ɔka ne mu no ɛno ɛdɛ and then you three for be ma and the obey daddy be aba yo mampon fo mpacho ochna fosu obawa ya kono eyodosumi mu obi anim se yawada ye meda na yawada ye meda eyododa eyodosumi enzo ne papa so afiri mu ne papa ehomegu ni mu ne papa ehomegu na wo fase ne saso na wo so nti da so kura nyodia so wo fase ya efe kura efe kwa ko de ho efe wate kwa doso mi mu doso mi mu eyo do asem ai nipa bi ntie bi na nipa bi asa won pa so nipa bi asa won pa so kwa wo bi so a otimi kansem kwa so kwa koto no kaskala kaskala minimo ba bi so abema kisi was interview agina manu wo ya sem papa aje gana ti odoso mu ne enko je jade wo ye ye wo kisi no interview agina manu kisi so agina interview agina okay enti ye ja wa akọ ye nyamo ase asante kasa nso ne Asem Mpe Nipa ye kwa ano no ye nyamo ase ne nso so ye jamu bibi e yodoso mi mu ntie bi ebebo